Papa mepaakyɛw bɛtena ase na ɛnɛ so pɛɛse adeɛ awura ha deɛ. Owura ha no nyɛ mmarima na egu dan mu a, ka mesoo mirika mu, ka adwuma no megyaeɛ. Agya na ɛte sɛn? Dabi so pɛɛse no a wahyɛ no agya no ɔden. Ɔpanyin ni ɛfrɛ wo sɛn? Fɛnɛ Kwaku Lamte. Kwaku Lamte. Kwaku Lamte mpatsɔ he na afiri baeɛ? Sisi yɛ deɛ sisi yɛ mi wɔ Sipɛbo kurom. Sipɛbo kurom. Kwaku deɛ mmoa ne yɛmfa mmoa dwumadie yi so. Ɛɛ mmoa mmoa mi sɛ boa mi sɛ nipa deɛ wote wiase a wo nua boa no. Wo nua do obi sɛ wo nua sɛ deɛ ɔka yɛ si a boa no. Ɔdeɛ akɔyɛ sɛ Me ankasa mekɔ asɔre wɔ Bikyɛm so. Ah, me nua baako bi. Kɔ asɔre wɔ Dikyɛm so. Mhm. Mhm. Yɛ mewɔ hɔ ansa. Okay, mafa no sɛ mewɔ baabi ansa na asɛm sie. Me me bra ɔpam me firi hɔ. Papa yɛ nti. Ɔpam me. Wokɔ asɔre wɔ Dikyɛm so. Papa yɛ nti na wo nua bi apam wo. Dabi dabi, me ankasa mafa no sɛ mefiri Togo ne baeɛ hɔ sɛ mekɔ assemblies. Sɛ mebaeɛ ho sɛ m'asɔre hɔ sɛ mɛyɛ sɛ mekɔ bi. Nipa mebɛtena ne nkyɛn a mɛfrɛ no sɛ meaka sɛ yɛwo mu ha. Satan mepa so ɔte sɛ ɔnwu yie. Meba ne nkyɛn no dwuma sɛ mayɛ den kakra menyɛ nipa bi a metena ne nkyɛn. Yɛ misa baako so me baako ɔno nso yɛ kapita ni. Ɛsɛ ɔbɛhu no sɛ ɛbɛyɛ mɛtumi matena no ade ayɛ adwuma kakra. For that time twi koraa me mente bi. Mente hwee ba yɛwo mu ha ansa na yɛde makɔtena Togo. Ɛhɔ ara menyini ansa na mesua adwuma. Mebaeɛ no biribiara agye agu. Agye agu. Mepɛ sɛ ɔnyi sika. Hwan na bɛboa me? Ɛsɛ me nso meyɛ dɛ meyɛ bɛrima ɛsɛ mentumi ka sɛ wotena hɔ saa. Kakrakra meyɛ dɛ mesisa so me bra ko yɛ kapita ni ha. Ɔbɛhu no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a matena nkyɛn mayɛ adwuma. Ma me nso mapokyere ne tirim sɛ ɛyɛ. Mebaeɛ so ɔno nso mebaeɛ ɔno nso kyenkyen ara ɛsɛ akɔrɔ no wɔ ha sɛ mehyɛ wɔn ase sɛ ɔmfa me sɛ masa. N'akyiri ansa na ɔno ka sɛ yɛde gye me tum. Ɔno deɛ ɛwɔ mu ne sɛ Nyabotrɛ, wo sista ɛna ɛmaa wo nua bi gyee wo hyɛɛ kapenta mu. Meyɛ master firi Togo na ɛba. Woyɛ master firi Togo bae. Mm-hmm. Wo bae wontumi ntena ase saa. Ha me bae no, papa kyɛ ɛyɛ adwuma. Oh, astan. Satan me papa ɔnya nwie. Ɔno ɔnyɛ sika bi a ɔtumi de boa me sɛ ɛbɛyɛ ne medwuma yɛ dɛ ɛkɔ so ma me. Ha ne kyerɛ ansa me sister nso ka kyerɛ so me bra wɔ ha. Yɛ ɔno nso yɛ carpenter adwuma. Ha me bra papa papa sɛ me bra no ne maame me frɛ no Miswa. Mhm. Ha. Yɛ ɔno kɔ hu no nso mekɔ sate adwuma no wɔ hɔ. Ɔno me bra no nakorɔ so ɛdɔɔso. Ɔno deɛ ɔyɛ site adwuma ɔde obi akɔ adwuma. Sɛ ɔbaa sɛ ɛduru bi ansa na ɔma adwuma kɛseɛ. Ne tiri no ara mekɔ asɔre a, ɛnyɛ sɛ ɛnyɛ ne deɛ. Menye no ntam no, kasakasa aba. Wokɔ asɔre a, ɛnyɛ wo nua no de. Me wura no, ɔnyɛ ne de. Wo bra no akɔsua adwuma wɔ ne hɔ no. Wokɔyɛ adwuma no wɔ ne hɔ no. Afei deɛ ɛwɔ mu sɛ, shop no ɛhɔ ɛhɔ na meda. Wo bra ne shop ni mu. Me papa sɛ ɔte saa kuro mu ha o. Wɔ kuma sɛ ha ya. Meba na sɛ deɛ sɛ ɛhɔ na meda sɛ meba meba foforo no mente ɛtwi kasa a ɛsɛ mekyerɛ no sɛ ɛbɛyɛ a bibia mu a sɛ wagye me si hɔ. Menyɛ ɛɛ me bra no n'akɔla baako. Deɛ ɛwɔ mu ne sɛ ne kyerɛ ma mekɔ asɔre ba a deɛ ɛwɔ mu sɛ ɔmpene so. Ɔmpene so ma na wo bra na adɛ ɔnyɛ Kristoni. Oh, ɔyɛ Kristoni. Na na wowo deɛ wokɔ asɔre a na ne bu afu yi. Afei deɛ ɛwɔ mu ne sɛ wɔ shop hɔ a menya sika kakra bi a wɔn sɛ ɛsɛ meyale. Mhm. Me sika kakra bi ba me nsam kakra bi a ɛsɛ. Ne wayare. Ne meyale akɔtɔ hospital aba. Ne kyerɛ no nso no amena bi mekɔ asɔre. Mebaeɛ no nkurɔfoɔ ba me ti wɔ shop hɔ sɛ sɛ hɔ no yɛyɛ dɔɔso ne films no nkurɔfoɔ wɔn wɔ shop hɔ de abɛwie adeɛ hɔ me me nneɛma koraa wɔn awie ka ho. Meba. Mo shop no mo yɛ doors ne frames na ɛwɔ hɔ. Nti da koro wokɔ baeɛ na nipa bebree aba shop hɔ. Akorɔmfoɔ aba fie hɔ. Nurse akorɔmfoɔ abɛfa ɛpono no a mo yɛ no baako kɔ. Dabi dabi. Frame. Wɔn amfa enu enu biara. Sɛ wɔn wɔn pɛ sika. Ɛba no saa deɛ a me dan ɛdan no yɛ mmienu. Menyɛ guy baako kɔla baako da shop hɔ no. Ɔno nso da ne shop baako office mi nso da baako no. Sɛ wɔn ba yɛ na meme hɔ mo baabi a meda no ɛhɔ no mo kɔ yɛ de wɔn kɔfa meme nyama ne. Na ɛɛ wɔn amfa ɛɛ masa biribiara. Wɔn amfa wo bra ne biribiara. Ba wɔn baeɛ no wo hɔnom na wɔn kɔɔ na wɔn faa wo nneɛma. Ɛba na saa deɛ me ma me bra baeɛ a ɔbu afu sɛ ade nti me gya shop ɛɛ me me gya shop no si hɔ me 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 kɔ ɛɛ asɔre sɛ me kɔ all night. Ɛba na saa deɛ ɛno nso gyina nkyɛn. Afei ɛba sɛ ɛsɛ mefiri me papa yɛ de ɛba me papa baeɛ no. Ɔsɛ kyenkyen a ɛsɛ meyɛ dɛ ɔpam me. Meba so na nya aboterɛ. Akorɔmfoɔ aba no a wo bra no yɛankɔ ankɔwia no a wo mmom ne yɛkɔwiaa wo no, ɛno nti wo bra no repam wo. Kyerɛ sɛ wokɔ asɔre no, ee ɛdeɛ na ɛhwe wei, mommɛfa mo nneɛma o, na menni hwee. Enti no, aha. Hmm. Deɛ wɔn sɛ frɛ wɔn a, ebira kyenkyen a sɛ mekɔ. Mbɛrɛ so, mpɛ sɛ mana mana one week. Afei one week no so yɛ a, ɛhɔ baabi a ɔgyina hɔ na gyina. Ɛm sɛ yɛ saa deɛ a, me nso meyɛ dɛ, yɛ mekɔ asɔre hɔ. Mekɔ asɔre hɔ, me baako ɔno nso yɛ ɔno nso yɛ anwonani, ɔno nso yɛ kapitani. Ɛyɛ saa deɛ a, ɔno nso yɛ saa deɛ a, ɔkɔ ho sɔfo no. Ɔkɔ ho sɔfo no ansa na ɔno nso yɛho YouTube panyin na ɔno nso yɛ saa deɛ a, ɛsɛ meyɛ dɛ, mɛka wo ho no mɛyɛ dɛ, ɔma me bi na matena asɔre hɔ. Wɔkɔtena hɔ. Nti wo nua no a ɔwɔ asɔre hɔ no nso gyee wo kɔɔ ne hɔ? Ahaa, wɔgye sɛ me a mehwɛ asɔre nneɛma yaro biribi wɔ asɔre biara kii biara wɔ ebi wɔ hɔ ha biribiara ma me nso mehwɛ. Deɛ ɛbɛwɔ mu no sɛ maame bi me nua no deɛ n'asɛm ka sisi no a ne sista bi tɔ. Wo nua no a ɔpam wo no. Dabi ɛno kora deɛ ɛno kora atwam. Atwam. Eti sesei deɛ wakɔ akɔhyia n'asɔre hɔ a wɔn agye wo no. Ɔno deɛ ɔno nso ba ɔno nso yɛ capital ni mi nyinaa bɔ mu yɛ adwuma no sɛ problem ba sɛ ɛnfiri ɔno hɔ o te sɛ deɛ ɔwɔ no sɛ ɛɛ. Ɛnɛ deɛ adwuma yi deɛ ɛyɛ akyerɛ me so papa nti esi yɛ deɛ ne yɛnyɛ mmoa a wada wo. Mɛtwa ne short kakra bi mm. ha nyɛ menka nyina asɛ mente aseɛ nti na ama ɔbɛkyɛ me ase biribi asɛ ne firi no sɛ mekyerɛ sɛ ansa na matwa asɛm no short ah, menka sɛ meka tintin ba sɛ meka ha Ɛwom a, mɛfa no sɛ maame bi, ɔno nso yɛ anwonani. Mhm. Nso tɔ aduane wɔ yɛ asɔre nkyɛn hɔ. Ɔno ara ne ɔsɛ ɔno de saa ɛɛ eh, nipa ɛdi bɔ di di mu bɔ no sisi a de abirɛ mu sɛ ne brɔ ne ne brɔda ba sɛ ɔno wɔ firi Togo baeɛ no ɛyɛ fɛn sɛ ɔnyɛ adwuma ɔpɛ sɛ ɔsua driver adwuma sɛ sisan sɛ me na mo wɔ asɔre fie hɔ ɛyɛ adwuma a saa tan nso yɛ ɛsate esi yɛ asɔre dan no. Maame sɛ saa deɛ megye saa bra no. Afei ɛwie akyire a megye bra no meboa no. Ha ɛnam me so obi kɔyɛ de ɛkyerɛ adwuma wɔ asɔre hɔ no. Nti wowɔ asɔre hɔ a yɛagye wo no ɛna obi baeɛ na wo nso wogyee no sɛ wokyerɛ no adwuma? Dabi ɛnyɛ me na ɛkyerɛ adwuma. Ɔno baeɛ no mesi ɛɛ yɛpɛ ni baako ɔno na gyina sɛ ɔbɛkyerɛ ɛɛ mesi adwuma. Ɔbɛkyerɛ no adwuma okay. Sɛ yɛsi asɔre dan no a yɛtu foundation no. Nti agya hwan na ayɛ wo biribi sesei wadaworo ma? Ɔno a saa nipa no a ɔno na ɛyɛ yi mu biribi sisi a. Nipa no a wogyee no no a wokyerɛ no adwuma no. Ɛnyɛ me na kyerɛ adwuma. A wo master na ɛkyerɛ no adwuma no. Yeah. Sɛ ɔno wɔde obi a wapɔn ne ho yɛ dɛ obiara kɔ ne baabi. Ewie akyi ansa na manya problem bi wɔ asɔre hɔ no. Yɛ me so mefiri asɔre fie hɔ no mekɔtena baabi. Akra sɛ menyɛ menyɛ contact. Aha, sɛ menim sɛ ɔyɛ mesini. Ba me nso, biribiara mu a metumi yɛ dɛ, obi ka sɛ ɔpɛ mesini a, na wafrɛ no. Mo afrɛ no. Mo boaboa mo ho. Aha. Menim sɛ ɔno, me a megyina adwene papa no, ɔno adwene bɔne ko. Ɛwɔ ne tirim. Ɛwɔ ne tirim. Mm. Afei, ɛbɛduru baabi a, mɛka polo menya no a, mekɔda me koraa baeɛ. Ei! Nipa no a wogyee no a wafei deɛ woboa no no. Ɛnyɛ ɔno asɛm, me koraa manya problem koraa, anya asɛm koraa kɔda me koraa aba. Wo nyaa problem ɛnyɛ ɔno na ɛde maa wo. Dabi dabi. Okay, mm -hmm. nti sɛ nipa no ɔyɛ wo dɛn? Te sɛ deɛ ɔwɔ mu sɛ me bae no, yɛsa bɛhyiae. Yɛwɔ so obi adwuma bi wɔ Sunyani. Yɛ ɔno ɔno adwuma yɛkɔe. Yɛ ɛɛ capital sɛ biribiara capital sɛ no mɔkɔyɛ adwuma no awie. Ɛsɛ ɛsɛ ɔno nso ka ho bi. Ɔno nso ba san ba back sɛ back ma sɛ back. Me me wie adwuma ansa na ɔno asan kɔe. Afei firi hɔ no me bae mo sɛ o me me nua adwuma yɛ no ma wie adwuma no. Nipa mefrɛ no a no ba so nkɔ. Ba ɔno ɔno ne nipa. Ɔso ɔmfa nyɛ asɛm. IBJ bra wae na me deɛ asɛm wei deɛ aboro me so papa so ma me wae. Wo deɛ nya aboterɛ. Na mepɛ sɛ mehunu bɔne pɔtee a nipa korɔ no de ayɛ no. Yo, Nana ya eh, panin baa yɛne ne di nkɔmmɔ kakra. Na me koraa na menim sɛ wo se anwona wɔte nka wobɛtumi ɔne no bɛka anwona. Obi ɛfrɛ manager Robert. Ah, but woantumi anka anwona na ɛnyɛ hwee. Anyɛ yi anyɛ yi. Me koraa mente anwona koraa no. Wote aseɛ. Mete kasa no. Yɛ sɛ mentumi nka na na wɔka nyinaa no. Ɛsɛ efo ganyo. Ɔbɔ din ne ma me. Ɔkasa ma mɔsen gu me. Nana ya ɛɛ ɔse asoroma so. Ɛhɔ na ɔte seesei na ɔte. Na ɔn sɛ yɛ anwonafoɔ no, sɛ yɛfiri kuro koraa no, na sɛ yɛmfiri fie baako ma yɛn nyinaa yɛ anuafoɔ. Enti ne nua no baeɛ no, na nneɛma mu ɔden ma no. Ɔnni hwee a ɔyɛ. Ɛna panin yɛɛ sɛ, ɔno ɔyɛ kapenta. Nti ɛneɛ masonfoɔ no rekɔ a, ɔno ɔkɔ kapenta no a masonfoɔ so wɔ hɔ. Nti ɛneɛ ɔbɛma masonfoɔ no wɔ hɔ no, ɔbɛma no adidi wɔn akyi na wasua adwuma no. Ampa ara wɔpɛ bi saa maa ne nua no, na sɛ ɔresua ɔrepɛ sika kakra de didi no, na ɔsua adwuma no. Papa brɛ wo de akasa gu mic ni. Kyerɛ sɛ ɔba no ɔba yɛ asɔre no tabi nipa no da brɛ mu no a ɔsɛ afei ofiri Togo no aba nipa no onyim mi yɛ yɛ asɔre ɛɛ asɔre ɛdwuma yifu baako ɔyɛ ɔno yɛ panyin wɔ hɔ ɔno na kyerɛ n'adwuma. Ahaa, mafrɛ no sɛ, ebi sɛ hɔ no, mefrɛ no sɛ, satan, mefrɛ no sɛ, Fa no sɛ wo nua. Ahaa. Nanso na ɔpanyin na ɛkyerɛ n'adwuma. Ahaa, ɛnyɛ wo na ɛkyerɛ adwuma. Na ɛnyɛ wo na wokyerɛ n'adwuma. Okay. Sɛ ɛno na mekyerɛ mu yi sɛ, ɛnyɛ wo sɛ wode kapenta na woyɛ. Nti masonfoɔ no, wɔbɛhunu adwuma no. Nti papa yi nya contract sɛ yɛ ɛdan nnua adwuma no a, na deɛ ɛyɛ masonfoɔ no, na wagyina mu agye de ama no. Na ɔstate sɛ ɔgye ma no, ebi wɔ hɔ koraa a ɔgye ma no na ɔgye ho sika koraa ɔnkɔyɛ. Ei! Ɛɛ. Obi a na ohia mmoa no. Ohia mmoa no. Nti nti papa yi ara na duru baabi a na ɔno ara san de ne sika apɛ apɛ obi ama no ayɛ ama nipa no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a so ne di anim ɛma. Yɛbɛbɔ ne din. Tititi nti ɔno nyinaa na aba asonoma so nkwanta yɛ a mo yɛ adwuma wo deɛ mo yɛ adwuma. Afei wo ne fie wura no nneɛma bi a wakɔyɛ no ano ɔden. Fie wura ne pono Ɛɛ sɛ woafa akɔsi ama obi o, sɛ woatɔn o. Ɛyɛ ɛɛ berɛ a ɛyɛ a papa yi aboa ne. Aboa ne yi. Ama seesei fiewura no se sɛ ɔnhunu pono no deɛ a, ɛnni wɔretu papa yi afiri ne fie a wama no nna a ɔmfa ntu. Ɔmfa ntu. Nti seesei papa yi ɔnte asoroma so hɔ biom. Aberanteɛ mmom na seesei asoroma so hɔ no ɔwɔ hɔ. Ana ɔno no seesei. Ɔno wɔ ntɔnso. Nti seesei wei no ɔnenam a wakɔpɛ buo kurom Kware hɔ baabi na ɛm sɛ ɔhyɛ. Na ne nyinaa ne sɛ, saa nneɛma wei nyinaa ɛkɔ so no, na ɔne fiewura no reka a, na nteaseɛ nyɛ adwuma. Ɔno deɛ ɔse ne pono no a ana ɔhia. Aberanteɛ no nso deɛ ɔretwe, yɛafrɛ no, but ɔse ɔkɔ ne kurom, ɛbɛduru dwoada no na waba. Na deɛ ɛwɔ mu a ɛyɛ hu ne sɛ, papa yi sɛ ɔsɛ ɔkɔ assembly sɛ o, nso ne nyinaa mu no ɔhunu sɛ nneɛma bi nsisi so, nti ɔfaa baabi. Ɔfaa baabi. Ɛɛ efo asɛm na meka yi. Na kyerɛ sɛ efo faa he fa? Ɔkɔhwehwɛɛ mu. Ɛwɔ he? Nananom hɔ, nananom hɔ. Deɛ baako ne sɛ, ɔno, baabi ɔno. Bɛn kasamu no papa. Baabi ɔkɔ bisa no a, saa ɔno nso ɔno nso kɔ hɔ bi. Na kyerɛ sɛ baabi a wokɔhwehwɛ mu no, saa akoa yi a watu pono yi ama fiewura no yi tuu ne so kɔɔ hɔ a, mhm. na kyerɛ sɛ. Ɔno nso nyim no, sɛ ɔno kɔ ha. Na ɔyɛ malam anaa ɔyɛ deɛn? Ɔno nso yɛ anwonani. Ɔyɛ anwonani. Anwonani dunsini anaa anwonani kɔnfoɔ? Ɔsɛ ɔno kɔ a biribi yɛ ma. Ahwehwɛ na ɔhwɛ mu. Anwonani kɔnfoɔ anaa dunsini? Ogu se deɛ. Ɔhwehwɛ mu. Meba question a mebisa no hima no. Anwonani dunsini anaa anwonani kɔmfoɔ. Okay. Deɛ wɔn sɛ me obi de mekɔ ansa mekɔ mekɔ hwɛ mekɔ me me bisa. Ah, papa yi asɛm. Efo obi so asɛm. Mese nipa no a mokɔɔ ne hɔ no sɛ wowɔ akɔ ne hɔ nanso wo nua no onim no meboa. Ɛsɛ ɔno ɔno nso nyim. Ɛna wo so wonim no na wakɔ ne hɔ. Saa nipa no a mokɔɔ ne hɔ no wɔyɛ dunsini anaa wɔyɛ kɔmfoɔ. Okay. Anaa ɔyɛ bɔkɔ. Ɔyɛ bɔkɔ. Ɔyɛ bɔkɔ. Kyerɛ sɛ yɛ kurom kasa mu. Bɔkɔ ne yɛ dɛn? Obi ɔyɛ kɔnfoɔ. Ah. Saa nkurɔfoɔ no nso san hwɛ yadeɛ nom ne adeɛ. Deɛ ɔmo no sɛ ɔno deɛ ɔmo sɛ mpɛ mpɛ sɛ mɛkasa nyinaa mpɛ sɛ ɔno nie. Na wo nso wo nie. Wo deɛ wo mpɛ ne toto mpɛ ne no a. Na wadɛn na akɔ asɔre a wo no wokɔ ɔbɔkɔ hɔ yi. Dabi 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 wei. Deɛ menim sɛ ɛnyɛ bɔne. Bra w'anim. Ɛnyɛ bɔne. Ɛnyɛ bɔne. Mhm. Na wohwɛ Bible mu no yɛse tena Nyame nan ase anaa kɔ bɔkɔ hɔ. Sɛsei a mekɔ hɔ no. Deɛ ɔno ɔyɛ biribi fa me ho, ogu ogu nsa ɔ ɔ ɛ ɔyɛ biribi fa me ho. Sɛ wasɔre ɔsɔfo ntumi mmɔ mpaeɛ ma wo. Oh, ɛnyɛ saa because me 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 fie no akonnwa wɔ fie, bosom wɔ me fie. Ntumi kasa no, bosom biribiara wɔ me fie. Ta deɛ ɛkɔ so no aka sɛ ɔ akwadaa no ɔno ɔmpɛ me yie sɛ me a mepɛ no yie. Deɛ ɛkɔ no sɛ ɛnyɛ ɛpono no nko o, m'adeɛ wɔ hɔ a ɔsrɛ me tumi de na ɔgye. Ɛde ma no. M'adeɛ di ne hɔ koraa ɛyɛ akɔ bɛyɛ nneɛma baako baako fɔ. Ta deɛ ɛwɔ mu no sɛ asɛm wei ɛmba m'adwene sɛ wei mede ne ba ha. Mekɔ no hɔ mpanyinfoɔ koraa mpanyinfoɔ koraa deɛ wɔfrɛ no wɔsɛ wɔnkɔ. Wayɛ kyinkyin atwa. Aha wei koraa deɛ deɛ ahom sɛ mea kasa mempɛ kasa. Ba obi tumi yɛ adeɛ a ɛbɛyɛ me ya. So wɔn nso mepɛ sɛ sisi no mekɔ mo kurom akɔyɛ biribi akɔkyia no. Saa pɛ sɛ obɛdi awu. Ɔsɛ mekɔ metumi ayɛ biribi akɔkyia no. Nokwasɛm menim paa. Sisi a sisi sisi meka sɛ ɛɛ me papa nua baako na na ɔba me ho nipa mmienu na ɔba ɛwɔ me hɔ. Me nso mepɛ sɛ mɛyɛ de makɔ fie sisi a makɔ biribi akɔkyia no. Deɛ mesrɛ no sɛ mehia me dɔɔ no ne me nneɛma nyinaa wɔ no hɔ no. Tiawa. Ɛno na mehia. Ɔmfa dɔɔ ne mmra. Na wo nneɛma a wafa so ɔmfa w'adeɛ mmerɛ wo. Deɛ ɔkɔ ɛfɔ tɔ dɔɔ no a wɔwia. Design sɛ ɛm sɛ nyɛ asɛm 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 nyinaa meka no ha. Saa. Sɛ obi a mfa so me nua mɛmɔ ɔki wotwa ɔda me dɛm afa ɔba bɛda hɔ ayɛ deɛ ɛmfata. Asɛm meka adansefo wɔ hɔ. Obiara ka sɛ deɛ ɔyɛ no ɛntwa yi. Nyɛ. Design sɛ efiewura no ɔmo ayɛ sɛ no anyim anyimnyam a wɔnya wɔ hɔ no abɔ me. Oh. Sɛ papa no dɛ ɔka baabi. Sɛ ɔba no yɛ de ɛbɛtena fie sɛ Papa yɛ nti. Mhm. Tam bɛfa pono no a dwuma meyɛ fie nyinaa ɔntwa me ka. Oh. Maame no sɛ ɔntwa me ka. Te sɛ oh. nipa no ɛ maame no ɛ maame no ne ba no ɔno nko na ɛka sɛ ɔno yɛ sɔgyani. Ba mepɛ sɛ asɛm no akɔyɛ sɛ afei ɔyɛ sɛ mabɔ no amaneɛ o. Mepɛ sɛ ɛsia no deɛ nti wɔ asɛm sɛ yɛka wɔ sɛ ɔnya ntease wɔ a mɛfɔ sɛ ne sɔgya nyina ba yɛwɔ akɔ yere no saa mepɛ sɛ meyɛ no sɛ no sɛ mepɛ sɛ mode mmara hyɛ me nsa makɔyɛ deɛ ɛyɛ deɛ yɛde yɛne ne bɛka no wantie deɛ a ɛneɛ sɛ na owokpo nom ne klekɔ nom ne adeɛ a ayi nyinaa sɛ ɛneɛ no ara sɛ moaduru sɛ wokura sɛ wo fie kura nkonnwa wɔ hɔ sɛ sɛ ɔno ɔwɔ no bosom ne fie sɛ ɛno ɔyɛ ne ho asafo ɔno wɔ bosom wɔ ne fie ya wakɔgye bosom agu fie na wonim ne bosom din ɔmenye me sɛ fɛsɛ sɛ na menye sɛ ɔkɔ bɛne kɔgye bi kɔ bɛni oh wakɔ baabi ɔyɛ nipa bi a boy ɛne ɔnya small play nyɛ team ketewa nti nana ya efo pɛ sɛ ɔma yɛ te aseɛ sɛ aberanteɛ no de ne nam efo interpreter mmea sɛ mmea nwona ne mɛte mme nam tea no sɛ obisa sɛ efo ganyɔ no wokasa ma mmɔsen gu me mekɔ fie a mɛtɔ tɔfe me ma wate ee nana ya adwuma no ɛdeɛ o adwuma wei na nka ɛwɔ sɛ my lady na ɛhyia ɛnɛ no ano ɔden eti mmienu dɛm a efo se aberanteɛ no ɔpɔn so ɔde nneɛma wei nyinaa di no no wasan de na kyɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔku no ɛna efo so ɔhwɛ nneɛma ɛkɔ so n'abrabɔ mu ano ɔnte aseɛ ɛna ɔnso kɔɔ papa no a wɔn nyinaa anim no hɔ ɛna ɔsɛ hwɛ ɛna esie ne sie ne sie na nipa no abɛyɛ akyɛ ɔna ɔsɛ aa kɔnfo yi so ano ɔtoro wakyerɛ mu na sɛ gya me kwan a na wusan me ho ɛnna me nneɛma a bɛdu hɔ mɛgye m'adeɛ na etuo nkɔtwere baabi a ɛtwere baabi a mete sɛ wama no abɔ me deɛ ɛwɔ me nsa nyinaa so abɛdi hɔ awie apono ama ɛsɛ mu nkyɛn na mefrɛ aberanteɛ no ɔse wakɔ pie mu wɔ mu kurom ayie bi nti bɛduru adwuada no na wabɛduru na na efo so ɔboa nam so o wo ne akokɔ da yɛmprɛ ne dabrɛ ɛfiri sɛ efo meba meba wo ne akokɔ da yɛmprɛ ne dabrɛ ɛdɛn a wakɔdi sere mu sɛ hia o sɛ vota ɛde ɔbɛba fie nti aberanteɛ nso se ɔma efo sika bi ɛna efo so ɔde akɔtɔ treasure bin nsɛm nwona ɛn bosome mmiɛnsa ntɛm efo meba wo nsa wɔ wiem anyɛ classroom o so ayo brɛ ma efo bra tena ase yie na dwuma ma dwuma no yɛ sɛ ma yɛ ɛɛ dɔɔso ma no dɔɔso ma yɛ ma no a mɛ mɛ yɛ adeɛ mɛ yɛ adwuma no ansa na ɔno fa mi ti deɛ wɔn sɛ ɔkɔ mi sisa ɔka ti sisa sɛ ɔbɛyɛ mi bibi mbisa bisa sɛ de ɛdeɛ bɛ ɔbɛyɛ mi asɛm mi ka mbisa onyim saa ɛɛ aberanteɛ no o. Deɛ me sista ka no manfa. Ɛyɛ adeɛ a mefa a ɛnyɛ sei a ɛbɛyɛ de ɛbɛwie me pɛyɛ because me sista ɔnyim aberanteɛ no ne busuafoɔ no me deɛ menyim. Wo sista no nim aberanteɛ no abusuafoɔ? Ɔnim sista me asɛm yɛ ka me sista ɔnyim asɛm no nyinaa me sista ɔwɔ ɔwɔ sisi a ɔnyim asɛm no nyinaa. Abusuafoɔ me nsɛm mu adagyeɛ na nkɔmmɔ no ɛnɛ ɛdɔɔso ɛnɛ yɛ Friday Friday deɛ nka mehu yei nka nneɛma no yɛgu mu a na nka yɛde bi ayɛ agorɔ nanso Friday wei deɛ yɛdi agorɔ ɛnyɛ yie mese asɛm wei madwene ho ara Kelvin mesrɛ wo number no mede maa wo a bɛfrɛ ma me wae asɛm wei madwene ho saa mente aseɛ nanso obi gyidie yɛ ne gyidie obi gyidie yɛ ne gyidie Ɛdeɛ ba adeɛ na ɛbɛba ama barima a wɔrekɔ akɔyɛ ɔbaa ho adeɛ ɛbɛhyɛ date ne ne yere bɛtena ase agreement yɛahyɛ date yɛreba abɛware na afei awadeɛ yi ba bɛduru so a abusuafoɔ barima yi kooko apae ɔse ɔno deɛ ɔne ɔne ɔnya nware koraa wɔbaa no make up no wɔnim sɛ yɛfrɛ no efu ataa afei ɔkɔhu no a ɔyɛ asɛ Celine Dion Wɔtee ne sika no, nyɛ Celine Dion na na ɔrekɔ akɔwaa no, ɔrekɔware Afua Ataa. Nanso so wɔhwɛ mu a, n'asɔre nhyehyɛeɛ ne ɛsom ne mmara no mma kwan sɛ ɔkɔ kɔware ɔbaa no berɛ a wayɛ make up. Na question baako a me no ɛwɔ me tirim a mebisa ne sɛ, ɔbɔ ɔbaa no amaneɛ sɛ n'asɔre mma kwan sɛ wɔbaa yɛrebɛyɛ wo ho adeɛ anaa mpo yɛyɛ wo ayeforɔ a, ɛnyɛ make up anaa? Ɛno ne question baako a ɛredan meɛ. Na mmom video no ayɛ ready. Video no ayɛ ready. Eh, yɛnkɔ na yɛnkɔhwɛ video no ansa na yɛakɔ ahoma no so akɔ akɔdi asɛm no nyinaa mu nkɔmmɔ. Ɔba no ayɛ makeup sɛ wangye awareɛ no. Ɛka bɔ ayefo no agu. Ayefo no agu oo. Ɛka bɔ ɛka aba. Yee! Bɛma no ayɛ ma awareɛ no agu. Awurade ɛka bo ɛka ba awale yɛ bɛgye bɛma yi sɛ ɔba no ayɛ makeup ɔba no ayɛ makeup sɛ wangye awareɛ no ɔmpɛ ɔbaa no sɛ ɔkɔhu makeup no ebisa sɛ ɔmpa akyɛw sɛ ɔmpa akyɛw nti ɛka bɔ me nua eti mɛtua ka no bi ma wɔn tiktok. Ayeforɔ no na ɔmo kɔ no o. Ayeforɔ ɔmo nyinaa kɔ ɛdɔm a ɛbaeɛ na ɔmo kɔ no. Emu ahwinhwan. Bobi abɔ ne asum nya. Asɛm wei obiara nhu bi da. Bobi abɔ mo ho anwanwa. Bobi abɔ animguaseɛ. Ayeforɔ no na ase atu no. Ese obiara rekɔ o. Anɔpa awia awia awie. Anɔpa awia wɔn agu girl no anim ase kwa. Animguaseɛ paa na wɔde ama girl no. Animguaseɛ, animguaseɛ, animguaseɛ. Story no nyinaa ne Kelvin, sɛ ɛɛm mepaakyɛw abranteɛ no katene ne ma me abaayewa na no wɔ hɔ. yɛmfa nkyerɛmu no nsɔ so. Abusuafoɔ, ɛnɛ Friday, yɛante asɛm pa, obiara nwui. Obiara nwui, nanso so asɛm a asi no, obi ayeforɔ na aguo, anyɛ yie, make up nti. Yɛnkɔ ahoma no so tɛw na yɛne Nana Nsia nkɔ bɔ asɛm yi mu nkɔmmɔ mmra because me no, I can't think far. Yɛdi asɛm yi ho nkɔmmɔ wie a na afei yɛakɔ akɔdi asɛm. Asɛm wei no, me mente aseɛ. Ɛno nti na na mehia obi a ɔbɛkyerɛkyerɛ mu ame ate because hey, hey, wiase mu nsɛm so deɛ ɛyɛ a na ano ɔden. Kelvin line sɛn? Ɔhene ma han. Mede so bro ɔbaa pa. Yee saa asɛm aba Ghana nie. Mentee bi da ɛwɔ baabiaa. Asɛm yi wadaworo ma o na esi kuro bɛn so? Yo, ma me na wase na menye ahwɛfoɔ ne atiefoɔ a saa berɛ wɔn agye berɛ na wɔn ɛhwɛ na wɔn tie sumpa nkɔmmɔ. Berɛ a wagye waguan. Ɔbaa pa esi wɔ manso bɛbu abɔ. Mm. Wofiri manso nkwanta a woto ase bɛbu abɔ. Ɛhɔ na esiiɛ. Na n'ano yɛɛ yi ɛna aberanteɛ bi a wɔfrɛ no Owura ɛyɛɛ sɛ da Onyankopɔn ato ne nsam nti ɔkɔpɛ ne ho kani na wɔn nyinaa atena abɔ mu. Nana yɛtie wo o. Oh, mesrɛ mo nsa mo nsa mfa ne nto so na story wei no Ghanafoɔ bi nte aseɛ sɛnea me mente aseɛ yi. Sɛ bɛrima ayɛ yere de sɛ ɔkɔ akɔware ɔbaa paa na da no aduru mmerewafoɔ nyinaa deɛ wɔn akonnwa akɔ. Wo deɛ mo study aberewa bi a wɔretwe plastic chair hwɛ ekura no yɛ a aberewa a ɔno yɛatu n'ase a ɔrebɛtaa awadeɛ akyi maamefoɔ yi wɔn a wɔn asɔ wɔn sisi deɛ menim sɛ jollof no ara nti. Sisie, wokɔ pue kɔ baabi na wokɔsusu wo sisi gyina hɔ a, ɛyɛ aduanesɛm. Wokɔ baabi a nsuo wo sisi. Me sesei mahunu sɛ sisiefoɔ no wɔn a wɔbɛdi jollof no na ɛtaa yɛ saa. Nti mesrɛ wo, wokɔ baabi a nsuo wo sisi. Yɛde wɔn to nkyɛn, wɔn a na wɔn ani abere yɛ wɔn a na wɔsoso nneɛma no. Wɔn na wɔn ani abere, wɔn baa no aniberɛ. 207 bi a na apaake koraa wɔ amango dua bi akyi a kyerɛ sɛ ɛno koraa na ɛde ayeforɔfoɔ no bi baeɛ a hwɛ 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 wɔn afa wɔn ho sɛ hwɛ white koraa esi wɔn afa wɔn ho sɛ teten moto hwɛ moto nyinaa baabi o na ayeforɔ yi bɛrima yi ama na ama so ɔbaa no ayɛ make up nti wɔnte aseɛ nana nsia nana akɔ aba bio mu ɛ. Mede so aburu ɔbaa pa. Asɛm wei mese esi esi me soɔ n'ano ɔden nanso so mfifire te me wɔ asɛm no ho. Nana toa yɛn so ɛ. Yoo, wɔba wɔ metoa soɔ no na kyerɛ sɛ aberanteɛ no owura ne ababaa yi wɔn adi nkan atena awo mmienu. Ɔbabaa no deɛ biribi nti no ɛm sɛ me ne ne kasaeɛ no wampɛ sɛ yɛde ne dini ɛbɛto dwa. Sɛ Ɛyɛ no saa nti nkɔmmɔ na no kɔɔ so mabɔ bɛrima no dini na a lady bɛrima no no deɛ antie gye too mu anaasɛ saa na nkɔmmɔ ɔbaa no no ankɔ so. ampɛ sɛ mede ne dini bɛto dwa. Enti ɛberɛ a Nti aberanteɛ no ba wadaroma na wode bɛtenaa akyɛ hɔnom me. a, Nti wɔn atena kakra na bɛrima no me ne no twetwe nkɔmmɔ no ɔkyerɛ mu sɛ ɛberɛ a wɔn rekɔ na wɔn akɔ akɔgye awadeɛ yi no ɔbaa no ne n'abusuafoɔ maa ne list wɔkɔtotɔ nneɛma no nyinaa de bae na n'asɔre a wɔkɔ no na kyerɛ sɛ nsa deɛ wɔn amfa bi anka ho nti ɔka kyerɛ mu sɛ odi nkan de hyɛ wɔn ase koraa ansa na dwabɔ no ɛreba soɔ wɔn kɔduru yɛ no na kyerɛ sɛ ɔbaa n'abusuafoɔ no ayere wayere ne dankran sɛ daabi yɛde yɛ fie deɛ ɛɛ wontumi mma sɛ wobɛgye awadeɛ wɔ abere a womfa nsa nka ho ɛsɛ ɛbɛbɔ no yɛbɛpagya yɛde bɛto hɔ na ɛwɔ sɛ ɔmo ne sika na ɔbaa no abusuafoɔ no gyee ɛyɛ nsa no ɔmo yɛ ne sika ɛna ɔmo gyeeɛ na na owura nso kyerɛ mu sɛ wɔde nkan aka akyerɛ ababaa yi sɛ wonim asafo a mewɔ mu sɛ yɛpentipenti yɛn anim yɛde nwi no bi toa yɛn nwi soɔ akeka yɛn ano ayɛ nneɛma bi a yɛasafo no etia deɛ yɛgye di sɛ bible twerɛ kronkron no mpɛ no ɛnyɛ bi saa sɛdeɛ wotie biara madi nkan na watena ayɛ a mepɛ wo saa nti no deɛ meka no di so ma me na mɛyɛ wo ho adeɛ na memfa m'adeɛ nkɔ me fie bɛrima yi ne n'abusuafoɔ nyinaa firi manso yaw kurom akɔ bɛbu abɔ hɔ a wɔabɔ dwa amanfoɔ nyinaa ne anwom yi gyina mu a wɔn mu asɛɛbo deɛ wɔbɛsɛɛbo awie afei yɛkɔfa ababaa yi bae na yɛbisa aberanteɛ yi sɛ krakye wiri yi a wobɛwaa no no wɔnie wɔse daabi ah asa agorɔ krakye wodi yi a seesei wode biribiara ba sɛ wopɛ sɛ wode ne kɔ yi frɛ wo a wɔhunu wɔ fie sɛ woba abɛtie yi no ababaa no ni anaa wɔse daabi Deny. Na afei wɔdi deɛ ɔdi dwumadie ho kyea me no sɛ wodi agorɔ anaasɛ wɔ aniberesɛm paa sɛ ayɛ na mpɛn pii no mcfoɔ ahodoɔ yi bebree no ara yɛ ma hɔ yɛ anika de yɛ se deɛ nti obi anim sɛ o ɛyɛ aseresɛm yɛbisa ne mprɛnsa sɛ ɔwɔ se daabi ɛnyɛ ɔno nie na me me deɛ no deɛ ɛɛ bɛdi nkan koraa ne ne di nkasasie yi a ɛɛ wei ogyina hɔ yi sɛdeɛ ne su ne n'ahofadeɛ ne wɔsiesie ne ho afa no ɛnyɛ saa na me me flower mahunu no ɛteɛ ɛna ɔmo sɛ ne ababaa yi nso a na ɛwɔ fie ha a ɛɛ yɛde no akasa yɛde seɛ no yɛde no akasa asi a ɔkyerɛ sɛ obi nso bɛyɛ ne ho adeɛ wobaeɛ no yɛbusaa no sɛ wɔ wɔ ne wo anaa ababaa no sɛ an woa ɛna ɔsɛ ɛne ɛnyɛ mea ɔka kyerɛ ne maame ne ɛɛ ne papa no mu ɔsɛ papa mo nsɔre mi yɛnkɔ ababaa no nyɛ ɔno nie asa agorɔ asa ampa mpanyampa no mo tutu atene. Yɛ a wɔn korɔ. Wɔn asi kwan so wɔn korɔ. Na kyerɛ sɛ asɛm no ani ayɛ nyan. Krakye mo mmra mo mmra na ɛdeɛ na asie kyerɛ sɛ wɔn antwe wɔn ani anhwɛ baabiara. Ei ei ei. Wɔn ti sii kwan so ɛdɔm a ɛbɛtaa kurom sɛ tɛnkyɛm ɛnyɛ dɔm ketewa. Ɛfiri sɛ no ahyehyɛ ne kamakama paa. Nanso nana ɛsɛ w'ani yɛ a ɛnsɛ wo nkratoɔ. Kyerɛ sɛ wei na bɛpagya n'akonnwa a na na ne ne mo ne mo ne ne koku hyɛ ne ne n'amotoɔ mu na ko a ko a ko a na kyerɛ sɛ wɔn ɔpɔn tuo tene ne wɔn de kɔ. 13 ni deɛ ehia yɛ o. Ehia papapapapapa mm. Obi kɔtena kyerɛ sɛ ano papa de bi mu kɔtena hɔ. Kyerɛ sɛ ɛnɛ no ɛyɛ ana ɛnyɛ bɔkɔɔ sɛ ɛɛ mmarima ne mmaa no bɛtwe mpena na afei ani bɛda hɔ sɛ afei deɛ wɔn redan na awadeɛ o. Nti ɛkɔba saa na deɛ anigyeɛ aba fie. Na wei deɛ ɛɛm kyerɛ sɛ waka nso wanwe. Nti ɛkɔyɛ adeɛ ɛyɛ hmm. anwanwasɛm papapapapa. Na yɛn no na ebi mu kyerɛ sɛ aberanteɛ no kwan a wafa so no wagu ababa n'anim ase nti ɔmfa no nkɔgyina mmara ano. Na yɛbisa mmarafoɔ no bi na wɔn kyerɛ sɛ ae ababaa no nso wɔ kwan sɛ ɔno nso siw aberanteɛ no de kɔgyina mmara no firi sɛ hmm. wɔde no akɔ ɔhaw mu a wagu n'anim ase ne n'abusua ɛna ɔhaw a ɔde ababaa no ara nso akɔ mu no Ababaa no abusuafoɔ ahyia a me ne wo kasa yi no, wɔn nso boaboa wɔn ho sɛ kwan biara so no, wɔde aberanteɛ no bɛkɔ akɔgyina mmara ano. Na animguaseɛ a ɔno ne ne n'abusua afa mu no, ɔno nso wɔde mmara abisa no, na aberanteɛ no akyerɛ no deɛ nti a wɔyɛɛ saa. Yɛno nso, mede m'ani redi akyire na apaneɛ kura firi tɔ mu ɔbaa pa, memfa nkame atiefoɔ ne wɔn a ɛrehwɛ wo dwumadie. Ɔhene Nyame nhyira wo. Na ma memmisa wo asɛm yi. Ɛnsɛ nkɔmmɔ a me ne wo redie yi, mehwɛ Medwene ho nanso so me mente nneɛma bi ase. Mepaakyɛw, bɛrima no adɛ wayɛ lɔya pɛn? Asɛ n'asɛm wɔ den. Bɛrima no deɛ wɔnyɛ lɔya na ɔno no kyerɛ sɛ wɔne ababaa no di nkasasie mm. sɛ n'asafo a wɔwɔ mu no wɔn nsosɔ saa nneɛma no so ɛma wɔbaa no te aseɛ. Nanso so ɔbaa no amfa barima no asɛm no anyɛ adwuma? Ɛkyerɛ sɛ, sɛ onya beduru ha wie a, wɔgye peneɛ sɛ obi a bɛne watena ne awo mmamu mmienu na afei wobɛyɛ me ho adeɛ na mesiesie me ho kakra ma me ho ayɛ akɔnnɔ na me ho ayɛ fɛ na obi ahu sɛ o oh, yɛawa deɛ yi yɛayɛ ne kamakama nso anka no ɛhono anaasɛ pae. Wei nana asɛm bi a mpɛ sɛ mbisa mentwa w'ano o. Ababaawa no yɛnyaa ne nteɛ sɛ Ɔne barima no awo mmienu. Nokwasɛm bi wɔ mu. Ah, saa na ɛteɛ. Wɔn awo mmienu. Ah. Ah, ababaa no, um, wɔn adi nkan awo sɛdeɛ na mekyerɛ mu mfitiaseɛ no, mekaeɛ no. Nti anka ababaa no deɛ hu no sɛ mfomsoɔ biara ni ho sɛ ɔbɛkeka n'ano na ɔbɛhyɛ ne mmɔwerɛ kakra, nanso so barima no kyerɛ sɛ n'asafo nhyehyɛeɛ tia saa. Na nti no, wode w'ani ɛkankan a, Eh, n'abakan bɛwɔ mfie sɛn? Na nka yɛhunu eh, eh, yi dodoɔ a eh, yɛfrɛ no sɛ years dodoɔ a wɔde atena. Ah, ne ba panyini no, ne ba panyini no bɛtumi anya mfie nsia. Ne ba panyini no. Eh, bra, bra, bra. Obɛnya mfie nsia. Ɛna kumaa no nso so anya koraa no mfie mmienu kɔ mmiɛnsa yi deɛ kumaa no bɛnya. Na me koraa mesan tee se yɛse ababaawa no koraa wasan afa afuro o. Ababaa a yɛrekasa yi no, mibisae sɛ ɛdam, nanso empiei. Empiei nti no, bebree no ara no nnim saa neɛ wɔbisa me ho asɛm yi a merekyerɛ mu yi. Wɔnyem. Yɛne na ababaa no hyɛɛ no sɛ daabi, wɔntumi ne no nnyem nwo mmiɛnsa wɔ abere a wɔnyɛɛ ne ho adeɛ. Gye sɛ n'ani bɛba ne ho so na ɔne no awo du wɔ abere a wɔnyɛɛ ne ho adeɛ deɛ, wɔbɛsrɛ no sɛ wɔmmɛyɛ ne ho adeɛ na afei efunu no ani nna hɔ. Yɛno na ho adeɛ yi kɔba mu a, akɔfa nsɛm wei nyinaa aba yi. Nana, megye di sɛ wo ne barima no adi nkɔmmɔ. Wo ne no di nkɔmmɔ, wohwɛ n'adwene a, ɛɛ, ɔwɔ botaeɛ bi si n'ani so sɛ nna a ɛdi anim no, ɔbɛsan aba back abɛyɛ ɔbaa no ho adeɛ. Me ne no rekasa no, wɔgye to mu sɛ ɔne ne papa nyinaa koraa no, anka wɔn bɛba wo nkyɛn, ɔbaa pa. Mm. Wɔn nim sɛ wotena ase fiada a, nsɛm bi sei a na Ghanafoɔ de bɛdan woɔ. na odi ma wɔnom. Ɛno nti koraa no, wɔgye peneɛ sɛ nka wɔbɛba ɛnɛ mmɔ du baako deɛ ne nka wɔaba wakakye na wakyerɛ ne kwan a wɔmfa soɔ. Nanso bɔɔl no bɔɔl no bɔɔl no no, ɔsɛ ne papa no atia ne nan akyi kakraa bi a wantumi ammɛduru. Nti wama wasrɛ kwan sɛ berɛ a ɛsɛ fata mu no wɔbɛba. Na mmom aberanteɛ no nsɛm ne sɛ, sɛ ɔbɛba ababaa no Obi so apentipenti ne ho na nsɛm a ɔde too n'anim sɛ mma no mfa ne ho saa, sɛdeɛ wɔnsiesie ne ho nkyerɛkyerɛ no nneɛma a wɔmfa nyɛ ne ho ansa na awadeɛ no aba so no, sɛ ɔbɛdu so saa deɛ a, ɛneɛ ɔbɛyɛ ne ho adeɛ. Sɛ wantumi ne sɛ ba sɛ agya bɛtwi pɔnso yi kakra, ɔbɛbɔ ne ti na wayɛyɛ ne ho te sɛ deɛ agya ɔhuiɛ no a, wɔdan n'ani kɔɛ no deɛ, ɛneɛ ɔbɛsan adan n'ani akɔ biem. Na Nti kyerɛ sɛ yɛno wei ne deɛ no yɛ terms and conditions applied. Ɛno no no. Yoo. Nti me se ɛna ha na sɛ hɔ na wobɛda deɛ a, ɛne awadeɛ no ɛma Yoo, so. wei deɛ Ɛmfa ho ne mmienu ne mmiɛnsa a yɛbɛwɔ aberanteɛ yi. no akyerɛ sɛ Ghana yɛnyɛ biribi kwa. Titiriw wote sɛ Ghana ha yɛyɛ promotion a, ɛmfa nhyɛ wa wa w'adwene mu sɛ woameeti promotion nti wokɔ ɛkɔkyɛ w'adeɛ. Yɛse terms and conditions applied. Ebi na aba awadeɛ mu yi. Na Nana, mmaa lɔyafoɔ no bi nso so asɔ mu. Mmaa lɔyafoɔ no bi asɔ mu a mehwɛ sɛ menya wɔn panyini no na ɔno nso yɛne no atwetwe nkɔmmɔ ne mmara a wɔgyina so de bɛtakra aberanteɛ no. Ɛno nso so mahwɛ angle a wɔfiri ɛreba. Ɛfiri sɛ wɔn sɛ wɔagu mmaa no nyinaa anim ase yɛ a ɛnyɛ saa ababaa no nko ara. Ɛno nti no mepɛ sɛ mehwɛ baabi a wɔde mmara no bɛfiri a wɔde bɛtakra aberanteɛ no na ɛno nso yɛabɔ Ghanafoɔ amanneɛ ɛwɔ ho. Nana Nsia, ma menna wo ase pii na kɔ so ara di asɛm yi akyi ma me sɛnea woreka yi. Na asɛm wei no, mahu sɛ minista atwe Schnapp ne bodua. Me ne wo kasa yi, N'Abrampa no wagyegye adam so, seesei deɛ wasɔre atena ase kinkirei. Agyama nso awosu ne ti ahwɛ wiem saa, wote mu sɛ ɛne wɔfa ase a, ɛka menim deɛ ɛbɛsi. Yɛntie nnwom yi mmra, sɛ nnwom yi bɛtumi atu ɔbaa ne fo a, yɛntie nnwom yi mmra. Wei no, ne ka paa deɛ, as at now, me Nana Yaa Serwaa, menhunu sɛnea menka asɛm wei. Yɛde phone lines no bɛtum ama woaba mu ansa na yɛakɔdi asɛm no, ansa na no, abadwafoɔ agye adwa. Yɛnkɔ nkɔtie mmarima ayi abɔdeɛfoɔ mmiɛnsa atena ase. Asɛm wei no, ɛyɛ me ya sɛ Mrs. Beatrice Oduro a mepɛ ɔbaa baako pɛ wɔ asɛm wei bi a me madwene no ɛyɛ stagnant. Minister. Maame. Sese sese asɛm wei. Emu ayɛ o. Asɛm wei de mehia bodua ne hyira po. Emu ɔya minister. Asɛm wei no na asɛm no yɛ ma ahomete sɛ ɔsɛ mm. matena manso pɛn. Saa. Aha manso antoa kurom na metenaeɛ na kuro no ɔmo bɔ din no yɛ baabi a na mene papa ɛyɛ evangelism. Nokwasɛm. Nti manso menim manso ara kɔsi ɔfe no agya asaman. Nti manso deɛ menim hɔ paa na asɛm no bɔ me kotodwam sane sɛ matena manso pɛn. Mm. Na before a mɛba m'asɛm so no wahu. Hypocrisy dɔɔso wɔ ɔman Ghana mu dodo. Yɛde religion a adane hypocrites wɔ ɔman mu. Wohwɛ nsɔre bi a wɔn ayɛ wɔn ho holy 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 sɛm bi na yɛnfa wei nye sei. Yɛnhyɛ asomadeɛ nto y'ano. Yɛnyɛ wei yɛnyɛ wei. Saa adeɛ no ɛreha ɔman Ghana. Hwɛ ma menka asɛm nkyerɛ obi a wohwɛ me na wotie me. Awaresɛm ɛne nyamesom Wei gyina ha na wei gyina ha. Ɛkyerɛ sɛ mo aburam koraa. Ɛmmɛn baabiara. Ɔsɔfo a wotie me nnɛ, tie asɛm no yie. Obi awadesɛm, ɛnyɛ w'asɛm. Take it or leave it. Awadesɛm yɛ abusuasɛm. But ɛnɛ deɛ ne yɛhu no, asɔfoɔ koraa mpo play role Ɛwɔ awadeɛ ɛwɔ mu. awadeɛ mu ɛkyɛn abusua. Mentwa w'ano, sɔfo bi a ɔkɔdi awadeɛ anim a, yɛde list ama barima no, ɔno na ɛkɔsrɛ ntesoɔ. Ah. Mentee bi da. Mese nnɛ wose ɔbaa pɛ a, wose wase ɔbaa koraa pɛ no, Wakɔbɔ ne wɔse sɔfo mekɔka amaneɛ. kyerɛ me sɔfo ansa. Sɔfo ntumi ka sɛ ɔmpene so. Nyɛ ne papa na sɛ ɔmpene so o. Sɔfo. Sɔfo se ɔmpene so nti no, awura no wɔnwaa wo. Sɛ ɔyɛ papa. Na ebinom nso bɛ wiaseɛ no na ɔne sɔfo no koraa twe mpena. Hwɛ lady yi case yi asɛm no koraa ɛyɛ me tan sɛ ɔmo kɔ asɔre enti doctrine korɔ no a wo use no na doctrine no nnim sɛ ababaawa no a wo ne no te hɔ no mpena mu no a motwe no ɛyɛ bɔne. Ɛno deɛ na doctrine no nim. Ɛno ne nyɛ bɔne make up no yɛ bɔne kyɛn adwamanbɔ. Ah! Saa na ɛkyerɛ ma me. Na yɛnoa no sɛn na amene? Na sɛbi aburu sɛbi anya no, yɛkyiri koko a yɛdi ne ba. Yo. Hwɛ, mmaa montie me, me, mese sɛsei deɛ m'atifi aduru yi, mentwa ntorɔ nyɛ hwee, yɛn yɛyɛ mmarima o, ɛduru berɛ bi ne yɛne mo twe mpena kyɛ ne yɛn mpa mu a, excuses na yɛde yiyi yɛn ho ano. Sɛ yɛne mo twe mpena ne yɛntumi mfa mo nwura awadeɛ mu a, excuses no na yɛde yiyi yɛn ho ano. Ebetumi aba sɛ aberanteɛ ne awuraa no anante ara for years, ɔne no wɔ mma, but the word awadeɛ no ankasa no, ɔmpɛ no awadeɛ. Because mmaa bi mu suban, tie o, mmaa bi mu suban no, yɛde mu di mu tuo. Mo mma bi no suban no, yɛde mo di akyi kɔ ayi ase. Kɔ kɔ club ase nso. Mo mma bi mo suban no, yɛde mo di akyi kɔ club ase, ɛkɔ ɛ ɛ ɛkɔ party ase. Saa. Yɛwɔ ababaawa bi a yɛne wo twe mpena, yɛhwɛ wo nneɛma yɛ bi ne ayi a, you can't manage us. Nti yɛmma wo mmɛtena yɛ fie yɛn nkwa nna Ɛne nyinaa. yɛ nso yɛnka nkyerɛ wo sɛ deɛ ɛkɔ yi deɛ yɛnnye. Ne yɛne wo twi fa mu ara. Enti aberanteɛ yi ankasa no, awuraa no wɔmpɛ no. Na mmom wotumi hu sɛ sɛdeɛ na ɔne no awo, ɛbɛtumi aba sɛ ɔbaa no koraa mpo de awadesɛm no taataa no. Enti ɛnneɛ mɛyɛ biribi na mede wei ayɛ excuse. Wagu ɔbaa no anim ase. Wagu ɔbaa no ne n'abusua nyinaa anim ase. Hwɛ, the state a lady no bɛkɔm sisi ano, oh. emotional trauma ɔbɛtumi akɔm no, yɛnhwɛ yɛ ɔbɛtumi anom aduru awu. Nokwasɛm, minister. Adeɛ no aberanteɛ no ayɛ no, hwɛ, ka nokorɛ kyerɛ damfo, ɛnsɛe damfo agorɔ. Aberanteɛ, wohyia ɔbaa na wopɛ no a, ka kyerɛ no sɛ maame mepɛ wo. Nkɔ nkɔ promise ɔbaa sɛ mɛwaa wo. Ɛno no, sɛ woanni so a, ɛyɛ breach of contract. Nti saa maame me mepɛ wo sɛ mepɛ wo awɔ wo. Mepɛ wo na woatwe mpena ma ɔbaa nhunu sɛ wopɛ no ne no adedadeda. Ɛnneɛ sɛ meyɛ sure sɛ nka mmaa nyinaa mpene nkɔdi barima akyi. Ah. Agye nnaadaa saa, mɛwale wo. Dabi, Ɛnɛ sɛ sɛ mmaa no ani ada hɔ nti na sɛ snap ɛ ɛ ko nipa nsuro nyame. Yoo. Nipa suro snap ɛkyɛn Nokwasɛm. Nyankopɔn. Enti ababaawa no sɛ me me busuani no no a abranteɛ no nka yɛde no bɛfa soro afa fam because ɛyɛ ɛyɛ total disgrace to ababaawa no abusua. Yɛ kurom mmerewafoɔ nyinaa ne kurom nkɔkorafoɔ nkwadaa Ah. kyerɛ sɛ wɔn bɛsi 207 foɔ nkoraa na wɔn ho yɛ mmɔbɔ. Mese wei wobɛkɔ mu no Ɛka no koro a ɛkɔɔ so no, ababaawa na abɔ Wafa mu saa ka kɛse. no. Because barima bie no wɔbɛbɔ saa ka wei a, ɔde saa nneɛma wei bɛyi ne ho ano. Na mmaa no bi nso no, yɛka kɔ ha no, Ne yɛnka yɛ nkɔ ha. saa. Hwɛ, barima bi a wo ne no san biara no, hunu adeɛ a ɔpɛ ne deɛ Na ɔmpɛ. wei koraa ɛsɛ yɛ so waka akyerɛ wo sɛ Waka ɔmpɛ. akyerɛ wo. Nti da koro pɛ no a wokɔ akɔware no, Woanyɛ a. woanyɛ makeup a na ayɛ dɛn? Ah, na abrampa adɛn? Yɛtu ɔkra fo a, yɛntu ɔmɔne fo. Nsɛm hunu na aberanteɛ no adi na ɛyɛ nsɛm fo na aberanteɛ no but yɛnka bi nkyerɛ ababaawa no. Yɛnka bi nkyerɛ ababaawa no. Me nso wotumi kɔ obi wedding ase. Yɛtumi ayi obi anim te sɛ efunu efunu. Hmm. Wonim sɛ akua Makeup. nie wobɛkɔ na afei wadane biribi. Ah, yɛkɔ awadeɛ no ase no wotumi kɔhyia lady no koraa sɛ nyɛ ɔno na wonim no. Ɔbɛware yi. Enti ebi nso a sɛdeɛ wɔyɛ ababaawa no anim saa no Na nyɛ. yɛne no bɛgyina hɔ aberanteɛ no wahu sɛ ɔno a. Ekubisa yɛ wɔn wɔhunu sɛ yɛ ɔno a wɔbisa sɛ ɔsɛ nyɛ ɔno a. Ee ɛdi o. Kesi na ehu o. Ɛdi o. Kesi na ɛdin. Na mi nim saa ababaawa no nso fi abayifoɔ ɛna bɛ tɛn ne n'anim a aberanteɛ no nso hunu no wɔhu sɛ ɔno a ɛna odi fɔ pa ababaawa nso mu. Meka bibiara mɛkyiri mɛhyia but asɛm wei deɛ minister sɛ ɛyi ɛkyia mi asɔre agyina. Ekura microphone ebisa bɛrima sɛ wɔbaa nti wo se wo ba bɛwaa no wɔnie wɔse daabi nyɛ ɔno a ei agorɔ na odi anaa w'ani abere ɔse m'ani bere sɛ wɔbaa bɛwaa nyɛ daabi nyɛ ɔno a yɛ ampa ne ampa wa ɔse nyɛ ɔno a because wɔn a n'ani na ahyɛ dɛm abu nfum paa ababaawa no a no ɔtim ne so a teetee ne na wo mmienu no a baako koraa ɛba a ɛbɛka ho mmiɛnsa Ɔhwɛɛ n'anim no, ɛnyɛ anim no a ohu no a. Enti wontumi nkɔ nkɔgye anim a ɛnyɛ noa ntom, ɛnyɛ ɔno a. Ɔbɛbɔ ka. Ɛno ne yɛka sitie ho asɛm. Mmaa no bi nyɛ sitie. Saa. Hunu adeɛ a wo kunu no a wokɔwaa no wɔpɛ. Me Kofi Abigye mte ha, me mepɛ anigyeɛ. Enti ɔbaa a ɔntumi ne me nye m'ani no, mepatwɔ mentumi nwaa wo. Saa. Ɔbaa a ɔnnim mini hyɛ no. Dabi. Ebia wopie wopɛ sɛ ɔbɛyɛ luki Ebi ayi. anadwo na wo me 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 maame ɔhene na ɛkae wɔba aduru tam bi a wahyɛ wɔn ma wo kunu kakra. Ah, yɛ deɛ ɛfɛre o sɛ. Oti yɔn ɛ ne mmaa no mmaa no ware a na wɔn so. Maame twa so minister fɛsi na ɔda ɛfoɔ mmerɛ mu. Yɛ kan yɛ kan yɛ kan na aberanteɛ na anya adeɛ. Mm. Badama bi mu nso no yɛnhunu deɛ bɛrima na yɛ ne nam no pɛ. Nipa bi sɛ ne wɔn yɛ ɔbɛgu anim ase. Ebia asɛm a ɔreka no you take it for granted. Nokwasɛm. Ɔn, ɛna mmarima, sɛ ɛduru level bi sɛ yɛmpɛ wo a, excuses no a na meka ho Ɛnyɛ asɛm. agorɔ. Adeɛ ketewaa bi. W'aso koraa akyinkyim koraa Yɛde ɛtumi gyina bɛgyina so so gyaa atwe wo. yɛn ho afiri wo ho. Ɛnso ɔhyia a na w'aso no w'aso no akyinkyim dada o. So, enti ɛmma Ada kwan. ɔbɛware no ɔbɛhunu sɛ sɛɛ w'aso no akyinkyim extra. Enti mɛ mɛmma kwan ma obi a ɔno no ɔmpɛ. Na wadeɛ bi awade no anaasɛ wɔmpɛ bere. Ghana mese ade kye ne ante asɛm foforɔ a yɛkyi mekɔ akɔwale me yere afei deɛ mekɔ kɔduru yɛ a yɛse papa wo yere na gyina hɔ yi bɛrima se daabi adan a wayɛ make up ti awadeɛ na ɛnyɛ ama so na abra mpa asɛm yi brɛ mu ɛ. Yo. Wasere. Nana ya yɛte a yɛka asɛm yi na mehonhono sɛ yɛɛ. Wo bo afu. Meyɛ apae. Ɛ ewiase, yɛnka nokorɛ nkyerɛ nnipa. Nana Yaa, makeups a yɛka ho asɛm, yɛnim wo a, yɛnim wo. A wɔka nyinaa kyerɛ sɛ na ɛyɛ ɛyɛ Nyame mu. Nana Yaa, wompɛ bi sɛbe sɛ wɔn Nyame so wɔ kwasea pii. Ɔpɛ hɛ nua kɔ. No, na abrampa, aba yɛ. Ɛfiri hene hɔ ɛpae. Na abrampa, me koraa mpo, sɛ woagye w'ani so. Yee, ase kyɛ no. Aberewa na okura. Yɛakɔdi. The max abɛtare n'anim a Nana form. ne yere wɔ form ɛna wanyem na ɔyɛ hyia. Mo. Mekɔ mama Patricia. Ɛda so wɔ m'adwene koraa, ɔba ha na mehu no nko ara deɛ a, mɛbo no ama Nagatefoɔ su nyinaa ɔso bi. Na ɛno wɔn su ne sɛn? Nyɛ wɔwɔwɔwɔwɔ. Adeɛ nkyi. Wɔn su ne sɛn? Wɔwɔwɔwɔwɔ. Wɔwɔwɔwɔwɔ. Kasa bi a ɔni so. Ah, ne ɛba ebi ɛ. Na flaflafoɔ so deɛ, wɔyɛ wɔyɛ, wɔyɛ wɔyɛ. Asantefoɔ susu maa mie me ne wobɛkɔ hehehe, wode me gya hwan ni o. Yɛdu ase yɛ soma mba nkye si gya so nti maa mankɔ ntoma kɔ na ase ahye nti maa mo ne nyame nkɔ o. Na hɔ abiem. Nkramofoɔ susu sɛ edu ee ma wu o, Allah kɔbaa no. Na abonofoɔ so deɛ, Abonofoɔ deɛ nso de sɛ. Abonofoɔ so deɛ megensege ɛbaa ne sɛ ni ma wu o tafo. Ɔmo kɔ ɔmo su na menim. Na aborɔfo deɛ wonim ɔmo su? Ah, mmorɔfo so menim. Ɔmo so deɛ yɛ sɛn? Sɔɔle, sɔɔle. Ɔmo nso ɔmo su. Ee, adwoada bi yɛ ɛyɛ yɛ yɛ adwoada o. Confession time, yɛkɔ ahoma no so, ɔdeɛn na wayɛ a wonyaeɛ a anka woanyɛ, woayɛ woanu ho na ɛreha wo, ɛredokoro woɔ, ɛremia woɔ, wowu. Line 2. Hello. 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 Hello, Mpacho, good afternoon. Afternoon, Papa. Mo di di na waya unya ya nko anye. Mpacho, we dey. Me cause some serious issues bi mu a. Mehu sɛ deɛ mayɛ ne tiri ama manya saa nsunsuansoɔ. Maa ne so kakra mpakyɛw. Mpakyɛw ne nyinaa ne sɛ, m'adamfo paa a me ne no anyini fiti nkwadaa berɛ mu, yɛdi agorɔ fiti nkwadaa berɛ mu a yɛanyini abom. Mhm. Adeɛ ne sɛ yɛnte mmɛn. Wɔte baabi na me nso mete baabi. Nti ebi wɔ ha a mekɔ ne nkyɛn kɔsra no. Nti emu ara na ne kunu see me pɛ. W'adamfo ne kun see wo pɛ? Mepakyɛw aane. Yo. Ne kunu ayɛ ne ho adeɛ see me pɛ. Ɛna one thing nso ne sɛ madamfo no ɔyɛ nipa bi a ne lifestyle nyinaa yɛ sɛ asɛ ɔmo a ɔmo pɛ nyamesom no. Ne lifestyle nyinaa yɛ sɛ deɛn? Ɔpɛ nyamesom like ɔyɛ ne ho asɛ ne life nyinaa yɛ sɛ nyamesom nyamesom. Ɔne nyamesom nni agorɔ. Ɔyɛ krife. Kristoni paa. Nti me kunu no pɛ me ma menyɛ ne nneɛma pii aseɛ because na menim sɛ baabi a mete ne baabi a ɔte no deɛ ɛnyɛ adeɛ sɛ ɔbɛyɛ dɛ ɔbɛhu. Ei! Nti me nyinaa like me ne me kunu no twee mpena ɛkyɛ kakra. Nti maa meso daeɛ. Meso daeɛ daeɛ no mu na sɛ madamfo no ahu sɛ me ne me kunu ɛyɛ biribi sɛ na ɔma me bɔne sɛ adeɛ a meyɛ no n'ani ngye ho nti mengyae. Daeɛ no mu no na asɛ memaa m'ano boroo ne so. Ɛndeɛ daeɛ no mu no, ntɔkwa paa, nyɛ asɛm ketewa o. Ɛmaa daeɛ no mu ɔne me koeɛ ama ɔbɔɔ me naked wɔ daeɛ no mu. Gu anim ase. Mepakyɛw ae, ɔbɔɔ me naked wɔ daeɛ no mu. Nti m'ani tee me no, medwen ho yie paa but mefaa no sɛ daeɛ. Nti bɛka sɛ 2 weeks time getting to a month no, afei na menhu me ho yie. Asɛ nsuo bi gugu me. Afei ɛyɛ kakra sɛ mase asɛe paa ɛnyɛ asɛm ketewa. Ɛbɛporo. Ɛma afei because of ɛno nti no bɛrima no asɛ ɔretwetwe ne ho koraa ne ade ade. Sɛ hɔ asɛe. Osie a me ne ɔka sɛ maa nsuo da so gu me a deɛ ɛyɛ me no Na ɛyɛ mmerɛ adeɛ a sɛ bɛrima bra ne see wo pɛ no, Na ada so ne ne yere no di agorɔ. Meda so, me ne me kunu no twe mpena nyinaa, meda so ne. Adɛn na yɛ a moyɛ sei? Eti ɛmaa eti deɛ nko ara. Eti seesei nsuo no regu. Seesei deɛ ɛnyɛ ɛbɛyɛ den koraa sɛ bɛrima bɛtumi ne ma yɛ bi. Eti nka wopɛ sɛ wobɛhu sɔfo paa anaa? Menyaeɛ anka mesusu ho akyerɛ m'adamfo no but menhu sɛdeɛ mɛyɛ no ma. Eh, wei deɛ sɛ paa wɔ ha momfɛe. Ɛsɛ wɔbobɔ ntoma goes asaa wɔ de akɔhyɛ mama no. Deɛ ayɛ no deɛ ɔta wos. Hey! Hello? Hello? Hello. Pakyɛw ma odin deɛ na wayɛ mpakyɛw. Mpakyɛw um, ade a mayɛ deɛ dɔɔso bebree. Mami, me wii na me kɔɔ mu. Wonom wii? Manom wii 24 years. Obi koraa nom agya me bɛ. Ɛnyɛ easy ma mo. Na menom wii no, mahuhu nneɛma bebree. Ebi ne sɛn? Me mahu giant, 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 giant. Wahu giant? Yes. A ofiri he ba? Giant a sunsun ɛyɛ honhom. Hey. Spirit paa. Na ada mo nom wii ni sɛ ma mo ani tumi bie saa. Wɔn sɛ adeɛ baako ne sɛ wii obi a ɔnom wii biara ɔnsuro hwee. Mhm. Ti baabi a ɛnsɛ sɛ wokɔ koraa wobɛkɔ. Yeah. Ana one thing so ne sɛ baabi a woka sɛ mɛnkɔ no wobɛtumi akɔ aba. Ana second one so deɛ obi ka sɛ wontumi nyɛ no wotumi yɛ boro saa. Ana one thing so ne sɛ mɔmi adeɛ no ɛnyɛ easy o. Eh, wo deɛ mɛka. Mema ɔnom wie ara hu nkurɔfoɔ a wɔso efunu adaka ne kukuo. Anadwo. Anadwo. Ebere a wonyi ni sɛ bi a woyɛ abɔ dam na wohu nneɛma. Ah, mɔmi, magyae bɛyɛ wɔ me sɛ menka. Magyae since 2019 abɛti. Mepaakyɛw giant no a wosi wohu no no wohu no wɔ yi? Mehu no wɔ Rensi mu. Ɛhe? Ɛna ɛnyɛ sɛ gyan te sɛ ɔba bɛkye me o, anadwo ɛna mehu, me menum wii na menna. Ahaa, nti wo deɛ wogyina wo baabi na bi a wohu saa nneɛma no. Yes. Ei. Ae. Metumi hu bogya. Me, me, manum wii na obi aworɔ ne ho nyinaa na ɔso kukuo. Manom wii na obi aworɔ ne ho nyinaa na ɔso funu adaka. Anadwo. Anadwo, na me nso merekɔ. Wohyia no a na wonka hwee na watwam kɔɔ baabi. Na matwam, yɛse wohyia wɔn a wobɛwu dɛn dɛn me Nyankopɔn nti me me menwu menwuiɛ. Me na ne nyinaa mu no Nyankopɔn na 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 ɔpɛ sɛ ɔyi me firi saa nneɛma no nyinaa na ɔpɛ sɛ mehu the way a wiase no si teɛ. Matɔn cocaine agyae. Me matena faako atɔn cocaine ara ma me nan ase nyinaa ataatae. Mɛkɔ a menkɔ kɛseɛ, mɛkɔ ebi a anammɔn bɛyɛ mfa no sɛ ayɛ sɛ wapue na wo ne nam wo fie anim na wasan aba abɛtena ase. Me metɔn cocaine no one matches yɛsa powder no te sɛ powder no yɛsa ohwene baako 20 Ghana ohwene baako. 20 Ghana nti mienu no yɛ 40 Ghana. Yoo bra yɛde wo bɛsi ano yɛbɛhɛ da afra ama waba wai wowɔ history paa nti yɛda ase history no ɛwa ei yoo confession ɛde nsɛm nam sɛ yɛkɔ he hello hello Two and one. Hello. Hello, good afternoon. Afternoon, Pacho yentie why? Hello. Yentie o. Hello, Pacho, good afternoon. One ana yenko one. Two ni nya 2 anaa 1. Hello? Hello? Ate ahwɛ so ɔhemaa ba frɛ frɛ no ɛma me. Hello. Sir, good afternoon. Afternoon, yɛntie o. Ah, Orimbacho, awia deɛ w'asɛm na mede mbɛda ho. Yɛtie. Ah, bacho, mewɔ bɛɛ sɛ 13 years. Aha. Na me, eh, me, na me ne me wɔfa ɛna ɛte. Mhm. Nti me ne me wɔfa wɔ hɔ a, me wɔfa yɛ a na ɔde sister bi, saa tam na ɔde sister bi ba fie. Nti me, da koro awia bi sa mankɔ school, na mewɔ fie. Na me metee no wɔ ne inside hɔ no sɛ asɛ sound bi kɔ so, dede bi kɔ so hɔ na mekɔtɛɛ ne kwan ano na meretie sound. Sompa FM. Meretie ara meteɛ sɛ mm asɛ mmum kasa. Ei! Ɛna ɛkɔ so wɔ inside hɔ. Mepa kyɛw se. Na kyerɛ sɛ mumu no wowɔ fa ne fa mumu na ɔgyegye ho. Mepa kyɛw ae. Aha. Nti metie saa sound na na mekɔdaeɛ. Ɔno nso bɛkɔ fam. Ɛwɔ mu a ɛwɔ mu a mekɔhyia emum bi. Wo nso wokɔfa emum? Ah, mekɔhyia emum ɛwɔ kurom wɔ ha bi ha. Nti me ne mum no atena bakye o na efiri hɔ me obi a me ne no bɛtena biara yi mu. Adɛn? Menim deɛ nti ama yaa. Wɔsi deɛ. Obi a me ne no bɛtena biara yi mu. Efiri hɔ no emumfoɔ nko ara na wonya wɔn ne wɔn tena. Abacha emumfoɔ nko ara. Na wɔn no wo ne wɔn da a adɛn ɛdeɛ na esi. Bàtchɛ enya easy o, wo ne no bɔ ɔpaa ne no akasa koraa wo ne no bɛkɔ fie koraa ɔtumi gye sotoro nyia wo ho, ɔtumi bɔ w'aso. So ayɛ sɛ ɔne no bɛkɔ fie na ɔnte aseɛ ɔtumi hwe wo sotorɔ wɔ ho. Ɔtumi bɔ w'aso, makɔduru fie no koraa pɛ sɛ ɔne no wie no koraa ɔtumi gye asom bɔ wɔ ho. Na ne agya yɛ? Bàtchɛ ɛnyɛ yie, ɛsɛ mesɛ nyɛ obiara, aka mum, mum na ɛsɛ metumi ne ɔmo yɛ biribi. Emum nko ara na wo ne wɔn twe mpena. Eti ka wobɛnya nka no afiri wo so anaa? Na nyɛ hwee wale wa wa wɔn ɛ. Sɛ sɛ wowɔ mfie sɛn? Esi a mewɔ 20, mekɔ 27 years. Wokɔ 27. Ti 13 years na wɔ fa kɔfa mu bɛhyɛ dɛm a wokɔtee sound no efiri hɔ no ɛna wo so ayɛ addicted emumfoɔ nko ara. Wei deɛ sɛ paa wontumi nyɛ ho hwee agye ɛyɛ na ayefrɔ ma no yo yɛda ase hello hello good afternoon afternoon mpakyɛ yɛntie o why Wei deɛ na bɛyɛ 3 years ni na meyɛ sɛ that that time na mehwɛ ntaaso ba na menni sika nti na area a yɛte no maame bi wɔ hɔ a wɔn abue block factory ne ɛm nsuo nsuo adwuma yi bi nti mekɔka kyerɛ sɛ maame menni adwuma mehwɛ ntaaso aso nti no mepɛ adwuma ana ɔka kyerɛ me sɛ ma wate anwummerɛ memfrɛ no anwummerɛ na me ɔno ampɛ na ɛfrɛ me ɔgye me number na ɔno afrɛ me sɛ mewɔ ɛna me so mewɔ fie na ɔse me me menhyia no wɔ area sumasi Na me se okay, nti me wura meduru hɔ na ɔse ɔwɔ guest house a ɛdi wura. Ɛna me kɔɔ hɔ. Me wura hɔ na ɔse me wura hɔ na ɔkyerɛ me baabi ɔwɔ nti na ɛkyerɛ sɛ ɔwɔ dan mu wa wa wohwɛ a ɔwɔ dan mu. Nti me wura hɔ na me tena mpa no so na ɔbisaa me sɛ mepɛ adwuma ayɛ wɔ hɔ na me se na ɔse ɔmma me nyɛ adwuma wɔ n'adwuma no mu biara na mmom no ɔne me bɛda Ɔne wo one bɛtena. month. Ah, one month ansa na wɔde sika sika no ɛyɛ sɛn na nso ɛyɛ 2004 like ɛyɛ 2 years 2004 but onyɛ ɛno ma me koraa na nka meyɛ adwuma na ɔde atete me na ɔka ase daa bi ɔbɛma me 3000 3000 no bɛyɛ within one month no saa wobɛhia me deɛ ɔbɛfrɛ me na maaba na me nti maaba na wɔne me ada na mese ah nti asɛm no deɛ antene me tirim na meka so deɛ ɔmma me mmerɛ na ɔmma adeɛ kye a nti ɔse daabi. Nna meka sɛ ndeɛ ɔma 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 me nkɔ dwen ho because asɛm a waka yi deɛ ɔwɔ bɛyɛ 50 years ɔyɛ me maame nti me ntumi ɔsɛ ɔma me nkɔ dwen ho adeɛ kye a mɛsan ahyia no wɔ ha yi a ɛna mekɔ mekɔ kyerɛ mu kyerɛɛ madamfo na madamfo kaa sɛ oh na se wei deɛ nyɛ asɛm biara ɔwɔ sɛ ɔne wo da one month na wa wagye 3000 a na nka wokɔyɛ adwuma wobɛnya saa 3000 wɔ n'akyi kɔyɛ fine me na meyɛ desperate me rent ase ɛna mekɔyɛɛyɛ. Nti within one month no deɛ I think sɛ me ne no hyiaa more than ten times. Maame nea ɛwɔ mu ne sɛ, nea ehu ne sɛ, hyia a me ne no hyia yi nyinaa no, sɛ me me ne no da na sɛ ne ho reba a, nsuo no ɔmma me mfa ngu ne mu, ɔmma me nyi ngu abɔnten, ɔnom. Ne ho wo ho ba a na wagye nsuo no anom. Aane, mpakyɛw aane. Nti first day no mebisaa no sɛ adɛn ɛna ɔkaa sɛ ah ɛbɛsiesie no. Ɔbɛma no ayɛ Ɛbɛsiesie no. ketewa. Aane. Ɛna mese ah ɔsɛ ne wei deɛ nti me deɛ mantumi anka Ɛdeɛ nkyerɛ obiara nkwaseasɛm nti na deɛ ɛba Ghana yi. mepakyɛw sɛ. Ɛdeɛ mmoasɛm ni. Maame baa panin ni sɛ ɔregye sperms no anom na ɛbɛsiesie ne nipadua. Mpakyɛw aane. Nanso watu awura n'anum apue agu n'anum. Mepakyɛw ae ma magye sika no awie ɔno nso ɔyɛ powerful kakra asɛ ɔwɔ sika nti wanyɛ a ɔbɛtumi atwa card ama me ana ɔka kyerɛɛ me nti me deɛ menim sɛ bi a within one month meyɛ wie a me ho atɔ me Saa. sɛ wate ase ah nti mawie makɔ han dan no nti mefa sɛ bɛyɛ one year mu ɛna mekɔfa ɔbaa foforɔ bɛ baa bɛtena dan no mu maame sɔre adeɛ bi a ɔtaataa me ɔse me ne no wɔ connection Sɛ nsuo no a me nsuo no a ɔnomeeɛ no nti no, ɔntumi ne me nnyae, gye sɛ ɔno ankasa wagyae. Ɔtaataa me. Enti Ama ɔtaataa wo madaadaa saa? Wɔtaataa me ama madaadaa girl no koraa ma no akɔ ne maame hɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔnhu. Girl no wɔ next town. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔnhu sɛ ade nti na me ne no ate nso still maame yi taataa me sɛ mentumi nkɔfa baa biara gye sɛ ɔno, gye sɛ ɔno ka sɛ ɔntumi ne me ɔntumi ne me nyɛ saa bio but Firi hɔ deɛ me ne no nyɛ saa bio but ɔse. Eti ɔno sese gye sɛ bra ɔka ɛdeɛn na wohwehwɛ? Sɛ mɛde me ho afiri ne ho ɛwɔ maame no ho. Gyina so ɛ, Kevin pick ne number ma pae. Ei! Afei deɛ mo gye sperms nso nom. Maamefoɔ. Hello? Hello. Papa, mo odin yɛn kɔ wae. Mpakyɛ o, mmere bi wɔ hɔ, mewɔ Accra ɛna mekɔɔ store sɛ mekɔtɔ adeɛ. Nti me ne maame no gyina hɔ na ɔreyi adeɛ no ma me no, ɛna mehuu sɛ obi foforɔ nso awura store, ɔbaa. Nti ɔnam hɔ ara pɛ na maame no de bag no si ne table no so. Ɛhɔ ara pɛ na sista no afa bag no de ahyɛ n'ataadeɛ mu akata so. Nti mehuiɛ no, sista no repue na meka kyerɛɛ maame no sɛ, sista no wɔ hɔ no, bag no si hɔ no, Wafa. wafa. Ɛna ɔse, ei, ɛnneɛ waku me. Ɔkɔ ɔfaeɛ a ɔhwɛɛ mu no ɔse me dollars ne me pounds ne me passport ne me biribiara visa wɔ mu ne ade na sista no ɔrewie nti ee ɔmo rebo no no ɛna me se ɔmo ɔmo mmɔ no na mmom yɛnworɔ ne ho na yɛgu n'anim ase ɛna hɔ afei yɛworɔ ne ho ne ne dress nyinaa ɛna yɛka no sɛ ɔnkɔ afei ɔnkɔ a ɔntumi nsi abɔnten ɛhɔ afei na cruise bi baa na ɔmo bɛfaa no ɔmo de ɔmo shirt twaa n'asene. Ɛna wɔn de no hyɛɛ akyire na wɔn de no pie kɔɔɛ. Ɛna yei wɔn de no kɔɔɛ. Nti saa de no mefi sɛ manyɛ no yie. Yoo awurade hu mmɔbɔ yɛda ase. Hello. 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 Yeah, hello. Yɛntie o mpakyɛ ma odin wae. Ah, okay. Bɛyɛ 201, 2001 hɔ ɛna medi ɛnamfofo akyi saa na mesua wii no mu nkakra nkakra. Nti mepakyɛ wo tie me. Metie director. Manom wii na bɛduru bɛyɛ 2017 ɛna megyae wii no ma switch firi wii no ma upgrade me ho na mede kɔ ahyees na matwe ahyees na bɛpem ɛnnɛ nso no ɛmmaa me problem bi o menni problem bi about that But ɛyɛ me ya sɛ masua ntampe no hye because sesei mawo. Mempɛ sɛ me ba no bɛnyini bɛhu sɛ ne Na papa gyae ɛ. fie. Ade no so ɛdɛn ɛ? Yɛda ase why? Hello. Hello. Kevin, meɛmɔ testimony ne mmra na yɛmɛtoa so. Woman of faith, nneɛma Awurade ɛyɛ awie bere. Afei na wowie a prompt yɛn ne yɛmmɔ ansa na yɛasɔre. Why? Paakyɛw. Yɛntoa so ɛ. Ei! Yɛnom sperms. One and two. Hello. Hello. Ɔba pɛ mu odin deɛ na wayɛ no ho a wonya ayɛ anka nsi. Pastor nneɛma no mu me ne me maame kunu ada. Wo ne wo maame kunu ada. Mepa kyan. Na wowɔ mfie sɛn? Mpakyɛ na mewɔ bɛyɛ 24 years. Na wɔ sɛn? 24 years. Ɛneɛ sɛ na woanyini. Na deɛ nti na woyɛɛ saa maame? Mpakyɛ manhu deɛ nti a ɔyɛɛ saa ɔbɛpa me kyɛw ne me ntena. Ɔbɛpa wo kyɛw sɛ ɛne ne ntena. Mepaakyɛn. Na na ɔne wo maame agyae? Mepaakyɛn nti ɛno nti ama ne bufu ma ne gyaa aware. Ɔbɛpa wo kyɛw sɛ ɛne ne ntena na nso wote aseɛ ne ne tenae? Mepaakyɛn. Maame woyɛ dwamaafo nokorɛ bi wɔ hɔ a yɛnka nkyerɛ wo. Na ɛti sɛ wo ne no agyae? Mepaakyɛw me ne nyae ma ma ware deɛ nti sɛ ɔfrɛ me sɛ memmra mɛyɛ adeɛ ma no a na me na san kɔhyia no mu. Wawale no nyinaa akyi no ɔfrɛ wo eti ese no wobɛyɛ ndɛ wobɛgyae anaa abɛtoa so? Mete aware ase nso still a mepɛ a m'ani gye ne deɛ ɔkyɛn me kunu a ɔhyɛ me kawa deɛ. W'ani gye wo maame kunu no kyɛ wo kunu a ahyɛ ɔkawa? IBJ momfa ne number no ɛ. Afei deɛ aboro so o. Aboro so why? Hey! Hello? Hello? Hello. Hello, maame mbɔ odin yɛn kɔe. Mepa kyɛw, ade a mɛyɛ ama no me ho ne sɛ maanyɛ 20 years a me mehyɛ ase twe mpena no ɛna mayɛ ama no me ho paa. Time bɛn na ahyɛ aseɛ twe mpena? 2 anaa 1. Hello? Hello? Hello. Hello, maame yɛ ma odin na yɛ nkɔ deɛ na wayɛ no ho. But The boy fashion. Na mohwɛ deɛ twere me kɔn mu yi a ɛfɛ yie ɛne n'asom kaa wɔkye ɛbɔ me firi the boy kama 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 nkawa yi nyinaa firi the boy fashion nti wopɛ agudeɛ de asi dwom na wopɛ bi atu akɔtɔn a the boy fashion the boy fashion yɛ maame Doris ɔmane antwi wɔboɔ fa dadeɛ fa mepakyɛw yɛwɔ makɔla yɛbɛn Georgina stores yɛde buro nya wie wayi latest eti kotu bi tɔn na wo nso te wo mfa so bum meda ase one and two hello Hello. Hmm. Pacho yɛn tie o. Ah, we de wada Roma. Eh, ma yɛ adeɛ bi na hmm ɛde ka ne ɛhaw bebree na abrɛ meɛ. Mmerɛ a mesua no, mekɔhwɛɛ pornography wɔ me parents anaa me maame ne ne stepfather dɛm. Na since then, I've been masturbating saa. Asɛe me chances ne me nneɛma bebree, me connections bebree. Seesei ara koraa a me ne wo kasa yi, meyɛ adwuma bi a ɛnyɛ me sika nso because of that thing no, ama akorɔmfoɔ a abɛ scam me agye me sika no a mede yɛ adwuma no kyerɛ sɛ abɛyɛ me ka sisi a ɛnyɛ asɛm Na ketewa. akwadaa koraa deɛ wo maame ne ne step father dan mu deɛ ɛhɔ na akɔhwɛ pono. Hey! Since then, kyerɛ sɛ mehwɛ saa adeɛ no, ewuraa me prɛko pɛ. Saa time na menhuu sɛdeɛ yɛne ɔbaa da. Nso mehuu saa adeɛ kyerɛ sɛ menim sɛ honhom na ɛdi akyire deɛ a, nea ayɛ deɛ. Etu wɔ hɔ a na ɛka wo sɛ kɔyɛ saa. Ɛka me papapapa Na sisi ɛka wɔ ampa abere a hwɛ. me ne wo kɛse. Ɛka wɔ adwiri wardrobe mu nneɛma gu hɔ na firi aseɛ sɛ worebobɔ. Ɛbɛte w'ani so. Wo deɛ ɛba saa a, pɛ biribi yɛ. Ɛka wo sɛ kɔyɛ a, kɔyi wo wardrobe mu nneɛma nyinaa gu hɔ. Anaasɛ kɔgyaale, kɔtwe wo yere nkyɛnsee nyinaa bɛgu adiwo na twitwi ho. Ɛno bɛboa. Why? Ɛno bɛboa. Pam kyɛw paa. Hey! Hello? Hello? Hello. Pàjọ yẹn tie o. Yoo, wo deɛ m'asɛm ara ne sɛ, meyɛ akora no na menom wii paa. Ee, ɛnɛ deɛ wii galɔ. Wii no manom ara ma. W'ano ahye. Seesei mewareeɛ no, mewareeɛ no, mede ayɛ nkwa ara ma me yere sei, mewuiɛ nso mede ayɛ nkwa ma me yere ne me mma no adi saa nti ama seesei no sɛ wii no koraa sɛ ho yɛ dene ma me na menya bi koraa no a ɛmfa nyɛ nkwa a me yere ne me mma no aduane no meyɛ a wɔn nni. Aduane no Wodi wɔn nni. wodi wii na yɛ nkwan ama wo yere ne wo mma ama na wɔn nim sɛ wɔn nim sɛ wii na ade yɛ nkwan no. Ae, wɔahu sɛ wii na mede yɛ nkwan no nti seesei no Sɛ wi no sɛ mmerɛ bi yɛ aduane ma ɛnɛ wi no bi amfra nkwan no pɛ nkwadaa no sɛ wɔn nni aduane meyere nso so wɔn nni. Na adɛn wode yɛ abɛ kwae anaa ɛdeɛ nkwae? Kɔ mede me de yɛ nkateɛ ntumi de yɛ abɛ nkwan nkonkwan no nyinaa mede yɛ. Na saa de monto ade bi a ɛfɛ nto baako no sɛ onim ade kɔ a bonto. Bonto. Saa de aka ho. Aha na mede aka ho. Nti ama me yere ne mma no ma nnoma di wi ne nkwan no saa. Nti sɛ sɛ da biara ma ɛnyɛ bi a mo pɛ. Ɛyɛ o, ɛyɛ wa yɛde asi. Mesa kyɛ kɔ brɛ mu ayɛ. Ɛyɛ deɛ ɛbobɔ ba no so. Ei, nneɛma bɛɛ paa ne abɛfiri mu sei. Ei, confession. Mesa kyɛ mpɔ brɛ mu ayɛ. So n'adwuma a ɔyɛ de boa ɔhene ni brand. Nyame nhyira no papaapa. Case number one. Hwan na ɛgyina adaka mu ne awie ne akɔ confession no soɔ? Mɔmi, ɛhe na ofiri baayɛ? Kora nsa kyerɛ da soɔ. Hwan na ɔbɔ no koraduru? Denzel, deɛn, deɛ ɛdi na ɛka ho. N'adze bota, ɛna ɔno nso ɔno ani ni ɛna ɔbɔ ne kɔ aduru yi. Na ɛna adansefoɔ aba asɛm no ho because Ellen firi kuro no mu. Ti ato nkra frɛ Ellen aba. a wɔbɛkyerɛ mu. Odiyifoɔ paa nso aba sɛ ma ɔme yi sɛ watu ba yie, sɛ wɔntu ba yie, sɛ laadze bota no nso de ba yie, sɛ ɛnyɛ ba yie. Nnɛ yɛbɛhunu baabi a susan ɔde bɔɔde ho bɛfa. Kɔɔ! Mɔmi yɛ te sɛ abɔ ne tɔfa m sɛ naano de asɛm bɛdaeɛ na deɛ ɛlɛ nso nim fa ho yɛmusa no asɛm bɛ na ɛda so. Maa ne so, maa ne so. Maame, ɔbaa a wo ne ne like ɔkasa na sɛ woyi n'ano ɔtumi ka nsɛm akɛseɛ de to wo so sɛ bi a woakyekyere wo kunu, woayɛ sei sɛnea ɛbɛyɛ a obi bɛtam adeɛ de abɔ wo tim anaasɛ bi a sei. Nti naano wɔse me menom wii wɔ kyɛdɛ so. Ah, wo nea wo bra koraa ka sɛ wonom wii, wo se nso ahye. Sɛ me bra so, Wii ne deɛ wobɛnom. sɛ me bra deɛ wɔnte kyɛdɛ soɔ nom. Ɛlɛn asɛm no ka nokorɛ bi ɛwɔ mu mɛmɛyɛ nhwehwɛnimu ɛne yɛ papa bi nso ama ne sika wɔ ha ewie a ne yɛde sika ma wo eti ɛnyɛ sɛ wɔ wɔ deɛ wonim wɔ mu ka wote asɛ na mene wo ka no yo ɔba pa kasa daabi ɛlɛn twɛn na wei nkasa kasa eti ba a wobaa no wobaa sɛ sɛn ma obi baayɛ sɛ maame Sibi a osi ka nsɛm akɛse akɛse ara, mama suro no, minni dɔ koraa de ma no, efisɛ wotumi ka sɛ bi a wo ba ayɛ sei wɔ bere a ɛnte saa no, wobetumi ama obi koraa adi ma awu wɔ bere a ɛnte saa. Yɛ sɛ ɔmaame yɛ so wotumi ne ne bɔ atwɛdeɛ. Ɔba a, asɛm a ɔbɛka no ma ebetu wo sɛ akɔm. Asɛm a ɔbɛka no ma. Wii ne deɛ no wagye atum. Mpakyɛw daabi. Ellen. Monsɔ no mic no ma me sɛ champo sɔ ɛlɛ mic no ma me. Na ɛte sɛ Mpakyɛ yo. Maa ne so maa ne so ɛma wafihyia pa nso. Afe nkɔmɛto yɛ daa. Abaayewa wonim no? Mpakyɛ ae. Wonim no wai? Kyerɛadɛ so. Ne maame no woni no? Menim no paa. Ɔmo asetena no sɛn na ɛteɛ? Ɔmo asetena deɛ first no koraa ne yɛ ne ɔmo na na ɛte Kyade so Santase na etu kɔɔ soro hɔ. Na ɔmaame tim ba bɛdi turo gu akwadaa yi so sɛ akwadaa yi nom wie. So me ne no tɔ, menhuu sɛ wanom wie da. Dwɔto nom nyinaa ne ayi nyinaa ɔka gu no so. So menhuu sɛ wayɛ bi da. Me deɛ, nokorɛ deɛ ɛda hɔ a, Nyame sɛ di nokorɛ kɔsi owuo mu na wanya nkwa abotire. Adeɛ a mahu deɛ mɛka. Me deɛ, tire na Ɛdeɛn na wɔbɔ. wonim fa gay yi ho? Ka bie wom. Nokorɛ nyinaa. Woka papa a, bɔne nso wɔ mu a, ka. Ah, Ma, adwuma a mahu sɛ ɔyɛ ara ne sɛ ɔsɔre a ɔkɔ ne nsuo, ɔyɛ aduane ama ne mma, na ɔkɔ n'adwuma mu akɔyɛ n'adwuma, ɔbɔ tire, ɔbɔ tire, ɛtwe tire nyina, nti ɛno nko ara na menim. Na ne maame no ɛ? Ne maame no koraa deɛ, ɔno koraa na ɛnyɛ papa no. Ɔmaame yi deɛ ɔyɛ akwadaa no, wataataa akwadaa yi saa firi ne nkwadaa mu. Dwuma a ɔde redi no ama me koraa me bo afu no. Ada no koraa ɔde me baa Kumasi ha. Maame no. Maame no. Sɛ ɔbɛpɛ adwuma ɔne me bɛyɛ adwuma na maame yadeɛ bae na maame yi gyaa me hɔ baabi adwane gyaa me. Wɔde wo baa Kumasi sɛ ɔne wo bɛyɛ de adwuma. Ɔsɛ ɔbɛtɔn dɔkono. Me nso mepɛ kakra di nti, mayi m'anim sɛ kyekyereɛ de prɛkɛsɛ yi na me deɛ mede baeɛ. Na yɛse mate se yɛse maame no nna aba twɛdeɛ pɛn. Ah, na maame wo na bia yɛ osi a, kaa ne no mo ahwɛdeɛ. Wo ne maame no ako pɛn? Ah, Santase wɔ, me ne no ako deɛ, me ne no ako da no. Pipe pipe. Ah, w'ani mmere a, ɔse yɛnim kofie bɔ yie. Kofie bɛn na ade ba yɛde hyɛ me mmɔ. W'ani mmere yɛ. Ah, wo, yɛse ne ho ɔden paa, na ɛlɛ wotumi ne ne ko? Ah, maame ebetumi abom. Adɛn? Wo Me na na daako ɛkɔ asɛm a ade ɔde m'ahoɔden kɔ yɛ ana? Wo boo no? Ah, bisa. Kyadɔsofoɔ nyinaa bisa wɔn. Bisa bɛ bɛka akyerɛ wo. Enti na kyerɛ sɛ Ellen wo ka deɛ a maame no ɔnyɛ. Ɔnyɛ! Akora yi wo de na firi ne nkoraberɛ mu ɔsɛ ɔpɛ adwuma ayɛ wamfa no antum na ɔnya no kakra de sua n'adwuma a wo so bɛtaataa no ama wiase koraa bɛforo no. Ɛyɛ dɛn na wo ne maame da bɔnzeɛ bɔnbɔ da o sɛ bɔ bɔntabɔ ta o sɛ hwan hwan no ɛyɛ dɛn na ne no ko Helen. Daadaa a ɔdaadaa me sɛ ɔde me bɛyɛ adwuma yi a. Enti ntɔkwa no mo ko no Kumasi anaa mo ko no Kyerɛdɛ so? Kyerɛdɛ so nyinaa yɛako da. Ɛda so wɔ m'adwene koraa ɔba ha na mehu no nko ara deɛ a mɛbo no ama Nagatefoɔ su nyinaa so bi. Na ɛno wɔn su ne sɛn? Nyɛ wɔwɔwɔwɔwɔ. Adeɛ nkyi. Wɔn su ne sɛn? Wɔwɔwɔwɔwɔ. Wɔwɔwɔwɔwɔ. Kasa bi a ɔni so. Ah, ne ɛgba ebi ɛ. Na flaflafoɔ so deɛ. Wɔyɛ wɔyɛ, wɔyɛ wɔyɛ. Asantefoɔ susu maa mie me ne wobɛkɔ hehehe wode me gya hwan nie yɛdu asie yɛ se maa me mba nkye si gya so nti maa mankɔ ntɛm akɔ na ase ahye nti maa mo ne nyame nkɔ o. Nkramofoɔ susu sɛ edu ee mawu o Allah kɔbaa no. Na abonofoɔ so deɛ bonofoɔ so deɛ megensege ɛbaa ne sɛ ni mawu o tafo. Ɔmo kɔ ɔmo su na menim. Na aborɔfo deɛ wonim ɔmo su? Ah, aborɔfo so menim. Ɔmo so deɛ ɛsɛn? Sɔɔle, sɔɔle. Ɔmo deɛ ɔmo su. Ee, adwoada bi yɛ ɛyɛ yɛ adwoada o. Eti na ɛlɛ yɛ kyerɛ mu paa de amaame no wɔnyɛ. Ah, wɔnyɛ. Baa ne brɛ afrɛ sɛ wɔnom hwi. Ne nua ɛfrɛ sɛ ɛnokorɛ wɔnom hwi. Wohwɛ ne sene ahye no so a ɔbɛnom hwi. Ɛlɛ. Mia wano. Oh, what is your problem? Please keep quiet, okay? Ma, maame no deɛ ɔdaadaa o ama ma mata ɔno n'akyi. Wohu? Maame, wobɛyɛ adeɛ wobɛwie na wanu ho. Mesi maame nto no ɔdi. Akora ɔnom yɛ wofrɛ ayi kyada so mpanyinfoɔ yi bi Na koraa ne kunu mbɛka. wonim no? Ah, menim no papa. Ɔno nso me ne no ayɛ bi da. Wo ne no ayɛ bi sɛ na wompra no? Ntɔkwa. Daabi. Wo ne no Sɛ akɔ? wɔn huru mi sɛ meyɛ bɔdani nti na wɔn ako da. Ne kunu nso wo ne no ako da? Ah, wɔn nyinaa biara suro mi. Ah. Ee, ɛdeɛ ɛlɛ nkyerɛ dɛ so ɔdeɛ ɛmi sɛ wo na ayɛ kila o. Ee, menyɛ kila saa deɛ. Hmm, deɛ ɛba mu sɛ me ne ɔkɔ deɛ a, kyekyere na abɛ kyerɛ mi. Sɛ asetena mu so te sɛ woanya kun yi bi. Ah, maa menya bi. Still a, yɛsɛ wobɛduru wo si producer ho yɛ ne fɛ wopɛ no. Hwan? Ɔba. Yɛ so sɛ yɛ producer Abigye ne ho yɛ ɔfɔ paa. Ah, deɛ ɔnya 55 bɛ no. Ne 55 no yɛ mfɛ paa. Na mehwɛ yɛ so kawa ɛhyɛ no yɛ so ɔyere nti mate me ho afiri hɔ. Saa. Mpakyɛw. Anka wo pae BJ. Oh. Ɔna nka so wopɛ ni. Ne ho yɛ me fɛ paa. Nti ho sɛ wobɛtumi abɔ adwuma so. Wobɛtumi abɔ adwuma. Ɛsɛ yi. Oh, wɔ ha nyɛ mpa so deɛ. Ɛyɛ lɛn. Tu nsakra. Ee maame, w'ani mmere yɛ a wo se yɛnim nkɔ fie bɔ yie. Mese nkɔ fie bɛn na ade ba yɛlɛ hyɛ me mmɔ. Yɛpɛ ba a wo se yɛ nsakyera. Se mewoo ba baako pɛ, mba yi tumi so sɛ ɔnni nua. Nti mempɛ nua ma no. Nti menni kunu. Nti ɛyɛ sɛ me nso menam a meka se mehu wei na ne ho yɛ me fɛ anaa ɔnim dɔ di a meka bi. Hmm. Seesei ɔse ne maame rebɔ ne ba yie nti yɛbɛma sɔfo ahwehwɛ mu na yɛahunu deɛ ɛbɛyɛ. Wogye tom? Abusuafoɔ odifoɔ paa wɔ fie ha nti asɛm wei no yɛpɛ sɛ odifoɔ paa bɛhwɛ mu ma yɛn na yɛhunu sɛ bi a ɛɛ bayie bi wɔ mu anaasɛ mɔmii no yɛ bayifoɔ anaa ne ne maame no na ɛyɛ bayifo anaa wɔn mmienu nyinaa nso na etua paa mesrɛ wo bɛhwɛ mu ma yɛn. Nansa na no yɛ papa bi wɔ US ɔho ɛna wasɛnde sika duro ɔsi yɛn kɔtɔ aduro bi mɛɛlɛ aduro no ɔyɛ si gyama ebenya bi nso agyerɛ sunwan ɛne kee wɔ nom sunwan ɛyi moze pharmacy ɔso ɔno nso na ne ba wɔ yadeɛ yi bi ɔnom aduro no sese kora ɛkɔ koraa anisoɔhyeɛ ne adeɛ no nyinaa kɔ nti ka na abra mpa akɔpɛ bi tɔma na na nka deɛ bɛka no sika no nka yɛ na ɔde ama no kɔ Papa no yɛfrɛ no sɛn? Wamu sɛ ne din. Ellen da n'ase ɛ. Yɛ papa yi. Papa, nyame. Maa no so, maa no ɔden. Papa, sika yɛ a ɔde maa me, nyame nhyira wo. Ɔnhyɛ w'anan mu. Awurade mmoa adwuma a wobɛdi biara ɔma no nkɔ so ma wo. Wɔ Jesus din mu nti, amen. Amen. Eti odiyifoɔ paa bɛhwɛ mu ama yɛn. Paa bɛtena ase ɛ. Monsɔre. Paa. Sister. Na ɛte sɛn? Yehowa adom o, me ho yɛ. Mo a yɛ a mo ha yɛ adwene na paa namba paa namba ɔno ani owia ɔde bɛto mo mfa. Mo mo hia na mafrɛ na yɛ a mo ha yɛ dodo. Paa. Asɛm yi na meto nkra frɛ wo yi sɛ bɛbra bɛboa yɛ na maame no ne ne bɛa no asɛm no yɛanhwɛ yi a baako bɛkum baako o. Sɛdeɛ maame no ayɛ n'asɛm dendenden no sɛ ɛbɛyɛ a ababaawa yi nso ho bɛsan sɛ ebi a ɔnyɛ bayifoɔ ɔyɛ bayifoɔ nso a na waka ne atua ama no na ɛde asomdwoe aba. Yo, yɛtie o. Medi kan kyea Ghanafoɔ nyinaa. Yo. Na asɛm yi a moka yi, sɛ mete akyi na mesere saa. Mm. Abɔfra no, ɔni bɛ yie. Ɛyɛ mɔmi, ɔni bɛ yie. Ɔni bɛ yie. Mm. Wɔyɛ the type of nipa a ne bo koraa ɛmfu ntɛm. Ɔyɛ obi a ɔpɛ anigye. Mm. Na ɔni tire. Yɛka sɛ obi ni tire a, obi a ɔno antumi ntake decision ma no ho. Mm. Sɛ ebia wo na woyɛ biribi na wosi yɛn kɔ a na ɔdi w'akyi. Mm. Mm. Ɔnyɛ smart mm. a bɛka sɛ bia wode ne kɔ school dabi but ɔyɛ very good communicator. Mm. But ka sɛ bɛyie paa deɛ akora wei ɔni bi. Mm. Yɛka deɛ ka ne ho asɛm a deɛ ɔte me ne nkyɛn. Ellen. Ɔno mu na ka ne ho asɛm. Ah, Ellen deɛ ne ho asɛm. Ah, ɔno deɛ ka ne ho ade ho deɛ ɛwɔ asɛm. Nneɛma wɔ ne ho. Yes, deɛ ɛyɛ no no Odum aduru a ɛbɛkɔ deɛ but apereapereɛ wɔ nipadua no mu. Mm. Two parties bi ɛɛpere. Ɛɛpere wɔ ne nipadua no mu. Ɛlɛn wate asɛm no yɛka no. Nti ɔte hɔ no asɛm bi na asase so bɛbisa no ntumi nyi wa no. But wei in particular deɛ ɔde adi. Mɔmi ni deɛ ɔni bɛ yie bia. Ɔni bɛ yie. Maame no ɛna ha adwene. Na problem a ɛda hɔ nankasa no. Maame kɔ abota. Maame no problem a ɛda hɔ nankasa ne sɛ ɔpɛ sɛ ɔde n'akyi gya wei. Ne ba no, ɔde n'akyi gya ne ba no. Mm. Na nka Ɔno ara ne kasa mu ɔse ne mma no mu no kɔ wohwɛ a wei nna no nkɔpɛ na. Wei na ɔpɛ sɛ ɔde n'akyi gya no. Ɔde nneɛma gya no. Saa ɛna mm. wei no nso ne kra ne mpɛ. Mm. Ti na de bi ɔmo ko. Ɛna saa deɛ ohun yɛ me. Sɛ woso mpɛ deɛ mɛyɛ wadeɛ akɔsi sɛ wɔabɛka sɛ wɔyɛ. Wobɛbrabra bom. Yes. Ti hɔ ne asɛm no. Ti animguaseɛ na abɔfra no ɔde adi n'akyi. Nyɛ sei na abɔfra wei ɔteɛ. N'anuonyam nyinaa Hey, kɔ. tena ase. Hey, mɔmi, tena akonnwa mu. Ne na agorɔ so. Te bɛyie paa deɛ ɔni bi. Ɔni bi. Ɔni bi. Ka sɛ ɔni paa na. Ee, paa yɛ hunu amane o. Bɛtwa Ghana nkontompo. Ɔni bi. Wa wo maame nso de wobɛba na afei wakyekyere Afre David na ɔde ayere wo. Eti sɛ sɛ yɛbɛ abayewa yɛbɛ ndɛn. Adeɛ sɛ. Because the way a ne maame ne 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 yɛ no. Dabi. Dako baako bɛku baako. Eh, sister, asɛm no na maka kyerɛ wo no. Ɛyɛ ade die. Bɛfa akonnwa no dea. Wo so wonnye dea. Ɛyɛ sɛ. Adeɛ yɛ si ne nuanom ma pa maame ne nuanom asogyafoɔ nyinaa ntumi ntaake no. Dabi. Hey! Sister, ade no ho sɛ akɔkɔ yɛ te sɛ ɛɛm fa ne sɛ ade die wo fie na wo so wo mpɛ wo so yɛ Kristoni. Ɛba ne saa na efie town naturally. Wɔn town. Yes. Nti ebia na wɔhu no. Mm. Nti nkɔmɔ no wobisa maame no ntumi nkyerɛ specific thing ti a ɔmpɛ ne ba no asɛm. Deɛ ɔbɛka ne sɛ ɔbɛgu ne ho fi. Ɔbɛka nsɛm a ɛyɛ akyiwadeɛ ma Kristosom ɛna akyerɛ wo. Sɛ ɔte sei, ɔte sei, ɔyɛ sei, ɔmfa akɔsi. Obi abɛyɛ dɛ. Ɔso ankoa no wato a ne se anwe bi. Ɔyɛ nsosɔ ho ama. Yɛka sɛ na enwie ayɛ wo se anwe sɛ ɛyɛ aguava yɛaka ho. Eh, sister, mede ka ka kyerɛ sɛ ɔyɛ good communicator nti kasa deɛ ɛna ade bɛnya no. Ɔmu hwee, ɔno nso ɔmu adeɛ, na mutu ne fo. N'ani ase apoapo sɛ sweet bad a egu sisi tete si fam esi taxi rank a ɛde tu is evu trabɔ. Ɛde sister asɛm fɛ no ano no bɛyɛ deɛ ɔde bi. Na deɛ ɔmpɛ sɛ maame dan na ɛpɛ sɛ ɛbɔ ne show. Eti deɛ na ɛbɛyɛ aboa no. Adeɛ ɛbɛyɛ aboa no de sɛ ɛbɛsrɛ Nyame sɛ ɔni no ɔtwitwa ɛnye no na yɛsrɛ bambɔ fa ma no na yɛn nso yɛntu no fo sɛ ɛnyɛ asɛm bi na ɛde ano ka. Dabi wosua. Panin yɛ panin abɔfra yɛ abɔfra nti wotumi ne wo maame ɛnyɛ pɛ da. Dabi. Wo maame bɛtumi atɔ size 2 mpaboa ahyɛ wo na wo deɛ wontumi ntɔ bi nhyɛ no. Nti ohia education sɛ yɛbɛtu no fo na yɛde mpaebɔ atae n'akyi na Nyame nti biribiara bɛwie pɛyɛ. Yoo, nti na kyerɛ sɛ no nso deɛ no no. Nti awuraa, seesei asɛm no na yɛawae anim no, deɛ na woka? Yɛde asɛm no yɛdi ehu a di dwekudeku na yɛyɛ apempem asiberɛ na asomdwoe aba. Seesei deɛ ɔsɛ odiyifoɔ paa ka nie o, wosɛ mu sɛn? Mm, ɔka a mate, mɛda me ho so. Na wabu adeɛ. Na mabu adeɛ. Womu adeɛ. Ɛno deɛ ɛsɛ yɛka kyerɛ. Womu hwee. Oh, sister, adeɛ ɛwɔ mu no sɛ ɛyɛ nteteyɛ o. Ɛntra wɔn otiri nko na abɛtena wɔn anka. Sister, ɛyɛ nteteyɛ. Ɔn sɛ yɛ obi wɔ hɔnom a ɔwo ne mma a ɔnyɛn wɔn. Yɛ obi so ɔwo ne mma a ɔnyɛ abotrɛ yɛ dɛn ɛtete wɔn. Nti ɔne wo kasa a wohu sɛ akora wei kasa a ɔkasa yi efie a ofiri mu wei yɛ yɛyɛ ne sei wei ofiri ha wei ofiri ha. Nti ɛfa baabi no yɛ nteteeɛ. Maame no ɔni mmerɛ sɛ ɔde tra ase sɛ ɔde tweri ne mma daabi bi wɔ saa. Ne deɛ ne sɛ bu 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 saa. Na ɔhu sɛ wei no ɛno so ahye kakra te sɛ ɔno. Nti ka ɔkɔ deɛ jacket no yɛde bɛma no. Na Ellen nso ɛbɛyɛ ne dɛn? Ellen deɛ ne ho adwuma wɔ hɔ paa. Ellen deɛ adwuma no deɛ ɛwɔ hɔ. Ɛyɛ apereapereɛ. Two parties na ɛpere no. Wotie Ellen kasa a, Ellen yɛ very intelligent. Very, Ellen White. very, very intelligent. Ɔte hɔ nom no, ɔka sɛ ɔbɛtena wo nkyɛn na ɔka kasa bi a, ɛnkyɛ ɔbɛpeke kasa no. Ɔyɛ learned person, but efie mpaa de paa. Ɛna bɛyie no mmom no, ɛpere nipadua no. Nti ɔno mmom na bɛyie ne ahompapa no ɛpere. Nti ɛtrega a ɛna ɛma no yɛ Saa nneɛma no. yee no. Yes. Ɛsɛ egu n'anim ase ɛwɔ bedwam. Nti Ellen wobɛyɛ no dɛn? Sɔle ɛ hɛ sɔle na Ellen mɛtena ase. Ɛne ɛsiri tɛ nkaba nso deɛ wɔ wɔ bi. Na sister Helen deɛ no wahu na mmɔfra ase no ɛna mo starte sɛ wɔn de adeɛ no ɛha no mm. nti no yɛde ne tu bata pɛn ɛma mo ayɛ ho adeɛ pɛn Amfa. Ɛfae ba onyin du baabi no ɛna wɔn asan de wɔn ho agye mu. Wɔn tae abɔfra no fiti ne mmɔfra ase. Ɛlɛ asɛm a woka woate ho abakwasɛm bi sɛ ebi afiri nkɔla abere mu na wɔn de ade ade korɔ no. Mpakyɛ mate ho asɛm da. Wate ho asɛm. Ɛwɔ sɔfo apea hɔ. Agyira agyira. Ɔka kyerɛ o. Ah me nana de me kɔ ɔma yɛka kyerɛ no. Nti maame, ama wiase koraa nyɛ me dɛ. Yɛde tumi ba na me ne amanfoɔ ko, me wia no ma Na adɛn sɛn nti na no. ɛyɛ a wo ne wɔn kɔko no, Da bi Ellen? ɛyɛ a na wɔn se me sɛ meyɛ bɔdani, meyɛ yarefoɔ, yɛ twitwa ni. Maame, saa yareɛ yi so deɛ ɛde serɛ ɛya. Because saa yareɛ yi, sɛ ɛnyɛ wo nko ara na ebi wɔ wo so. Maame. A wo nko ara deɛ deɛ ɛba a na woatwe sekan na woyɛ saa, Ellen. Maame, wei deɛ biara deɛ ne ne safoa sɛdeɛ yɛsi de bia ayi krado no. Biara deɛ nko. Nti me deɛ deɛ ɛboro so. Hɛ! Yɛde tumi ba ne Seesei m'ani wo so ba no ayi. wɔ he? Me ba no, magye me ba. Woasan akɔgye akwadaa no? Magye no papa. Bɛrima, wode akwadaa yi rekɔ. Aboa yi mehwɛ wo ba no ama no, woakɔgye akwadaa no? Mpakyɛw ma, wei deɛ please. Mpakyɛw, wode akwadaa yi rekɔ, wode no asi bike so. Wode no kɔ, meka kyerɛ wo sɛ bra mfa no nsi bike so na wode no kɔ mirika saa, mobɛhwe ase. Saa. Wo se wonte aseɛ, ɔyi w'anim sɛ ayi kyekyere ade prɛkɛsɛ na ade no asi so na ade no kɔhwee hɔ. Akwadaa no Gota mu, kɔhwee? medɔ Nyame sɛ kɔhwɛ n'anim. Akwadaa no kɔhwee gota mu. Fa no kɔ hospital ase mfa no nkɔ. Me mede no kɔ ase bɔdani wo wɔ ba. Na me sɛ ɔno koraa na metumi aka akyerɛ no sɛ nyɛ ne ba ne akwadaa no. Ɛna wogyee w'adeɛ? Ah, nyɛ na Seesei mpo no ɔwɔ gye sɛn? mba hwɛ ɔno na ɛkaa me ha no. Wo kunu no? Ah, ɔno na ɛkaa me de no hyɛɛ fam a mebo no no na ɔkaa me. Ne me se boo no no. Fi saa da no bɛsi nnɛ ɔnkasa me ho koraa da. Akwadaa no seesei ɔwɔ mfie sɛn? Ɔwɔ 7 years. Ɔbaa. Mm. Nti wode w'adeɛ aba? Mede m'adeɛ aba. Wode no abrɛ wo maame? Mm. Nti ɔmo nhwɛ no ma Seesei me. deɛ ne ho yɛ? Ne ho yɛ paa. Nti wastarte school? Ah, school deɛ yɛde no kɔ bi. Ogyina sɛn? Ogyina PY. Na wode akwadaa asi bicycle so saa yɛ dɛn? Ah, wokɔ kan yɛ sɛ wonyɛ papa. Nso wonim me asɛm. Me Ɛne deɛ wobɛka opirae. me a. Ah, wɔ n'anim nyinaa ɔte yɛ. Gota na ɔde no kɔhwee mu no. Ah, serious o. Sɛ mbɔ afrɛ maa mbisa. Na akɔso aberanteɛ mu na ane no atwɛdeɛ. Ah, mebɔ no maame a me ho tɔ me. Doctor mu a. Busua doctor mu a. Ah, wode akwadaa no kɔ hospital na ɔso ɔmpene. Mm. Sɛdeɛ bɛn nti? Ah, sɛ ɔse nyɛ me ba, ɔma me mfa no, ɔma me nsoma no so bi. Na me deɛ me ne no gidigidi. Seesei Ellen, wo ba yi aba. Hwɛ wo ho yie na wo ba ba na wobɛkoko ntɔkwa wɔ abɔnten deɛ ɛnyɛ fɛ o. Nyame akora no koraa ɔmfa respect ma. Ah, wa wo nso ɔmfa respect ma wo deɛ. Nti Nyame tumi nti mente sɛ first masesa. Deɛ ɛhia ne sɛ yadeɛ no bɛfiri me so ne honhommɔne. Na deɛ ɔyɛ me so deɛ meda no ase pa ara. Sɛ me ara nso na meyɛ me ho wɔ honhom mu na menhu no anikan a, mama me ho kwan. Pastor mesrɛ wo, wonsa me yadeɛ wa. Na adesoa wei deɛ ɛso. Hɛ! Awurade. Na Ellen sɛ wonom aduro no nso, adɛn na wonom a still ayaleɛ no ba? Maame, wonim bonsam asɛm. Anaa yɛ wogyae tu? Daabi daabi, I don't deɛ mfa nni agorɔ. Wonom sɛ sɛ wayaleɛ ne ba. Ɛtumi ɛ yaleɛ no deɛ ntumi mma ntoatoa so saa na m'ani so yɛ hye ɛtɔ da bi na bosome no so na mankɔbɔ paneɛ no a na m'ani so ayɛ hye sɛ owie ka wodu awie ka ho asɛm sika no a ɔde bɛkɔ no deɛ ka obi retua ama me na baabi a adwene no bɛkyim akɔto gyɛresen nom ne ayi no nyɛ easy. Baabi a m'adwene Na nam. ɛbɛba a, yɛ a wonhu sɛ ɛbɛba. Dabi, menhu. Nti obi reka me wo ho, obi reka me ho asɛm deɛ a, obi reka me ho asɛm deɛ a mete. Ɛnde mete paa, ɛnde mete. Na wode kɔɔ mo so? Ah, mede kɔɔ so papa. Mɛbɔ w'aso ama highlight bɛdum. Woka sɛ maba dan, sɛ mayi me ba dan de akyerɛ wo. Wobɛbɔ obi aso ama no highlight adum? Ah, maame wonim me ntia. Yo, me sɛ champo Mesrɛ mo mo paa yɛda mmoa ase. me. Case number one, Maame Yaa, ɛhe na Maame Yaa firi baayɛ? Kumasi atɔ nsu. Hwan na ɔbaa yɛ bɔ ne kunu aduru? Kwaku Asamoah, Accra, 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 ɛna wɔbɔ ne kunu aduru. Court! Ɔda nkɔ. Ɔbaa yɛ te sɛ ma wano so ma wano so wo ho yɛ wokɔ yɛn asɔre ɛmaa yɛ som fa nsa to baabolo no so nsa nifa no bɔɔdin ɛyɛ me maame yaa me nsa da bible yi so sɛ asɛm a mebɛka yi awurade mmoa me maame yɛ asɛm bɛ na ade abɛda wo maame Asɛm a mede baeɛ ne sɛ, barima bi a na me ne mekɔhyiaa na me ne no te. Hey! Wokɔhyiaa no wei? Mehyiaa no Kumasi ha yi ara. Kumasi ha yi ara? Na bɛrima no ɔnte ha, ɔwɔ Accra. Okay. Nti wohyiaa no a motwe mpena? Pakyan. Okay, yɛntie o. Ah, mehyia na ɛsɛ metɔn nneɛma, mefa panties ne brazier, abrabɔ yi ara mu na me nenam. Nti ayɛ sɛ site site mmarima Wɔtɔn, wɔyɛ masonfoɔ yi bi ara. Ɛna agya mekɔhyiaa no hɔ na agya nkɔmmɔdidie mu ara na agya me ne no tenaeɛ. Ɔso ɔpɛ wo? Paatwa ae. Na apeneeɛ? Paatwa ae. Yo. Nti me ne no te ara na ɔwɔ Accra nti ɛwɔ mu a ayɛ a mekɔ ne nkyɛn. Mekɔ ne nkyɛn wɔ Accra ɛwɔ mu nso a me ne no tenaa ha ara nti ɛyɛ a na ɔkɔ a na makɔ ne nkyɛn ɛwɔ mu a nti da koro a mekɔeɛ deɛ mekɔeɛ mekɔpie sɛ ɔne ɔbaa ɔwɔ saa ɔwɔ yere koraa a ɔne no awo ɛwɔ hɔ. Me nso mennim nti me mekɔeɛ menim sɛ agya Me ne no, yɛ a metaa kɔ, mekɔe menhu ɔbaa biara nti menim sɛ me ne no ara na ɛwɔ hɔ. Nti mekɔe a mekɔpuee ɔne ɔbaa no so na me me mebisaa no, ayɛ sɛ ayɛ ntɔkwasɛm ne nneɛma nneɛma asɛm bi. Nti ɔne ɔbaa no koraa tu boroo me koraa bɔɔ me dua nyinaa. Wo no wohyiaa no no wanka ankyerɛ wo sɛ ɔne ɔbaa bi na ɛwɔ hɔ? Daabi. Ɔka kyerɛɛ me sɛ na asɛ ɔne ɔne ɔbaa but ɔmo agyae. Ɔmo agyae. Nti wokɔe na wokɔtoo sɛ ɔne ɔbaa wɔ hɔ ɛna ɛdane ntɔkwa. Emu otiri nko. ɛna ɛdan ne ntɔkwa ɛna ɔno bɛrima no kɔgyina ɔbaa no akyi na ɔmo no wobɔ atwɛdeɛ ɛboro wo yo yɛ nti ɔna deɛ ne ɛdɛn na duabɔ no bɛɛ mu. Mepakyɛ ɛyɛ me ne ɔbaa no ntɔkwa a yɛko yɛ no na ɔbaa no buru me dua wɔ ho. Ɔbaa no bɔɔ wo dua. Ɔbɔ me dua sɛ bɛrima na me ne te na ɛyɛ ne kunu na me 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 abɛgye ne ho nti ayɛ sɛ ntɔkwa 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 naa na agya ɔbɔɔ me dua ɔde faa ho bɔɔ me dua ɔde nsuo mmienu na ɛbɔɔ me dua. Ɛwɔ nkran hɔ. Pakyɛ. Yo, yɛntie. Nti ɛno mu koraa na menni baabi a mɛda. Me, wɔn ka me si abɔnten anadwo no mu. Ba menam a na mekɔ pie ɛɛ mekɔ mekɔ station menam mu kɔ station na opira station hɔ na meda ma ade kyee. Mm. Nti ade kyee na mepɛ namba bi frɛ. Manya phone koraa a mede bɛfrɛ obi nti na namba no wɔ me ti na m'abusuafoɔ bi wɔ hɔ ɛna mefrɛ no wɔn bɛfaa me kɔɔ wɔn hɔ. Nti akyire na mebaa Kumasi. Kumasi na mese na meba abɛda ho. Na wei deɛ ɔde bɛdan ayɛ sɛ ɛnyɛ dɛn? Pakyɛw. Ɔha me bebree. Me me ne no hyiaeɛ no, me ne no hyiaeɛ no, wanka nokorɛ. Ɔse mmaa show no paa nti, asɛ agya ɔpɛ sɛ ɔdɔ asɛm nti, mmaa show pɛ sɛ ɔbaa bi saa bɛshow no saa bio nti, ɔma ɔne me yɛ apam. Ɔne me yɛ apam. Mogya. Blood covenant. Mepa kyɛw ae. Obi bɛ sɛ blood covenant. Mepa kyɛw ae. Ɔno yɛ apam sɛ deɛ. Sɛ obi anfa ne yɔnko. Na obi ɔno wayɛ apam no wɔn san abɔ dua. Adua no deɛ ɔsɛ ɔbaa no na ɛbɔɔ yɛ. Eti apam no ɔmo ansɛe no. Mpakyɛw daabi. Eti sesei no ka wo ba no yɛayɛ dɛn? Yɛ yɛakɔ bo no ama wo anaa yɛakɔyɛ dɛn? Mepakyɛw, ne nyinaa ne sɛ me ne no yɛɛ apam no, na me ne me ne no yɛ apam nti nteaseɛ baa yɛn mmienu ntam a me ne no te. Nti akyire me ne no tenaa na ɔyɛɛ sɛ ɔno deɛ ɔbaa a ɔno ɔmfa ɔbaa anim a na ɛnyɛ ne dɛ, ɛsɛ ɔfa n'akyi. Nti na me koraa mempene so. But akyire no, na agya wobɛse ɔdɔ asɛm nti, me saa pene so maa no. Ɛma ne fa wo to. Ɛfaa me to. Ɛyɛ a na mo deɛ mo agyi mi papa. Ɛyɛ a na ɛdeɛ yɛn ara na ɛyɛ a na mo hwehwɛ a ɛyɛ a na mo gyi mi mo ho sei. W'anim na ɛda hɔ tɛtrɛɛ bayaa dufuu no. Wɔmpɛ no a agye woturu mu asɛbi aku wogya anaa no. Ɛna nso ma ne ɛfaeɛ. Fa. Wonim sɛ agya sɛ deɛ agya ɔdɔ asɛm. Eti sɛ si ano woto no a wafa no a ate atɔ mu trice no anaasɛ wɔn sɛ abira mpa trice wotwa aseɛ no a na ate abɔ mu na sese saa ɛhɔ no na woto no a wafa no na aha wo anaasɛ Gyae a ɔne wo agyae no na ɛyɛ wo ya anaasɛ hu a woahu sɛ wɔwɔ yere no na ɛha wo? Ah, me deɛ ɛha me nyinaa ne sɛ ɔno ɔwɔ yere ɛna ɔno nso so mede me m'abrabɔ mede like mede me nkoma maa no. Adɛn na saa deɛ no asɛ Ɛna ɛwɔ hɔ a wasan. mepaakyɛw o na mennim na mennim no ayɛ a wɔn hɛ da anaa? Ɔbaa bi a ɔne obi kun bɛ akɔyɛ yi bi a na mennim na mennim wanka nkyerɛ me wɔn ho so wɔn nyaeɛ o. Eti sese ɛɛ eh, blood covenant korɔ na mayɛ na apɛ sɛ ɛwɔ sɛ na anaasɛ deɛ. A ah, mede ɛbɔ asɛ ma brabɔ sɛ ɛkwan bɛɛ so. Meto na wafa no. Na adɛ ɔtoɔ sɛ biribi anu ayɛ wo. Na sɛ na asɛ me ho ayɛ yi kakra mabo ka paa. Watotɔ nnuro hyii kuro ne ade ade. Still no koraa me ho nyɛ ma yi saa. Etu ɔnyɛ dɛ. Afa na wafa me to no wɔn bɛhwɛ na me ho ntɔ me. Ei, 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 ei. Na sɛ yɛsɛ ɔmo ɛyi na Abraham pɛ sɛ yɛfrɛ ɔmo frɛ no Ekomok. Ah, ne borɔfo no no. Ah, Ekomok. Eti deɛ nkoaa kɔ no ne kyɛ sɛ wotumi sɛ eduru anadwo deɛ nkwasi asɛm kɔ so ɔdan mu. Male di nya asɛm ketewa. Nkwasi asɛm kokɔ so nkurɔfoɔ dan mu o. Sɛ camera bobo. Na sɛ nka wiase bɛsɛe. Kahye. Sɛ duru anadwo da ko na Awurade sɛ wɔpa yɛn ho ntoma. Ama obiara hwɛ bia. Obiara sili yɛn ntu. Na obiara kɛkɛ kyɛ ɔbɛseɛ. Ɔsɛ Awurade gyina hɔ ɔhwɛ yɛn sɛ ɔsɛ nkwaseafoɔ yɛ deɛ ɛkyɛ. Yɛ de ho kyɛ sɛ. Because wodwen ho baabi a wonte aseɛ. Mhm. Eti ɛnyɛ gyae no a moagyae no na aha wo na mmom wɔmmra mɛtua wo ho ka sɛ wɔka wo sese a ɛka no bɛyɛ bɛyɛ sɛn ɛka mabɔ ɛkɔ bɛyɛ 100 o mabɔ ka paa ɛkɔ bɛyɛ sɛn ɛkɔ bɛyɛ ɛyɛ 80 80 plus ɛkɔ 80 no yɛ 80 series anaasɛ sɛ 800 800 sɛn 80 million ɛma nso abɔ dam anaa ayale 80 million deɛ hye kuro ne ɛyɛ atotɔ keka woto menyɛ hye kuro mekɔdaa hospital nyinaa ɛwɔ woto no ho ah. na to no nso tumi yɛ kuro saa pɛkyɛ saa mmarima ntintin ya ade wokɔkɔbu yi anaa wogya wo nan akɔkɔbu ba ah, mente koraa sɛ megya me nan ah, mpae sɛ saa wogya wo nan a wohu wobɛhu a na serr ɛne yɛfrɛ no surprise surprise see ɛnam wo nan ho hey! Anus surprise. Ɔba bɛsra wo. Ɛyɛ asɛm o. Ayɛ nti Kwaku Asamoah korɔ ne yɛbɛfrɛ no anaa? Ogyina so. Two anaa one. Hello. Hello, madam. Asamoah, maa hɛ. Yeah, no, madam. Mepaakyɛ wo nim maame yaa. Mepaakyɛ aa mi nim no. Yo, wei deɛ wo maame ɔhene ni mekasa firi Sompa TV so. Na ɔse ɔhyiaa wo wɔ Kumase na wote Nkran. Afei kɔwie ase a sɛ wowɔ yere. Deɛ ɛdi kan woanka. Adɛn nti na woyɛɛ saa? Madam mepakyɛw, ah, meyɛ masonni nti mebɛyɛ adwuma wɔ Kumase. Ah, ɛna ɔse wohuu no. Yɛate ɛhɔ no ase. Adɛn nti na wowɔ yere na woanka nokorɛ because saa nneɛma no ɛyɛ adɔɔso wɔ yɛn afidie yi so dodo. Adɛn na wowɔ yere na wohyia no woanka nokorɛ ankyerɛ no? Ɔda na maame ya no sɛbi wagye mi anaa? Nsɛmfo bɛn no no? Ah, bra, adɛn na wafiri ase a wodi atɛm? Asɛm na mebusa wo sɛ, na wowɔ yere ɛna wohyia no anaa na wonni yere? Deɛ di kan. Ada, madam, mewɔ yere but bɛrima bi atumi ɛfa mpena wɔ ne yere akyi, ɛno ɔma nti menim deɛ nti ɔde maba radio so. Wowɔ yere, bɛrima bi atumi fa mpena wɔ ne yere akyi. Fine, etu hyia no no ka kyerɛɛ no. Manka nkyerɛ no. Deɛ ɛtɔ so mmienu, ɔse moayɛ blood covenant. Nokorɛ bi wɔ mu? Mepakyɛ nokorɛ wɔ mu. Adɛn na mogyae no moantete saa adeɛ no mu? Ma me ne me gya na me yere atu kwan nti no mefiri ha kɔ Accra kɔdii bosome nti megya no hɔ kɔɔɛ nti ɛhɔ ara na mehuu sɛ waba me hɔ wɔ fie. Na yɛada koraa nti me ne me yere hyɛ dan mu a na obi bɔ kɔkɔɔkɔ na me yere kɔkɔ bie no me yere kɔ bie no a a me ti yie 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 saa na ntɔkwa na ɛkɔ so ɔne na ɛko nti madam na deɛ teɛ no no. Etu de w'ani hu no adi sɛn? Bàjẹ́ ɔsɛ. Wohu no sɛ seesei no wo ne ne ntam no moagyae anaa? Deɛ ɛtɔ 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 so mmiɛnsa ɔse sɛbe mprɛ aduasa na wofa ne to adɛn nti na wodi nsɛmfo saa? Wosere. Wote nti na wosere no. Wɔse wo ne ne hyia mu a na wofa ne to adɛn na n'anim wɔ na afa ne to? Asa na ɔdɔ no wɔ hɔ nti no, deɛ mɛka biara no, na ɛyɛ me ne ne mmienu. Beginning deɛ na ɔsɛ ɔnte aseɛ, but akyire no ɔte aseɛ, ɛna na mefa no to. Wo yere, wofa wo yere ne to? Mepakyɛw daabi. Nti adɛn na wei deɛ wofa ne to? Yo, ɛne ɛtiɛ, ɔse wabɔ ka. Wɔse ne to no, seesei wanya anus surprise. Wɔn a wɔhu, wobɛhu ane see. Ɛno nti ne to no na ayi no ate abom ayɛ trislent. Etu ɔpaakyɛw, wɔse wɔbɛgye wo 80 million, eti wosɔ mu sɛn? Na mepaakyɛw me meba Kumasi nti da bɛn na memmra mo hɔ na me ne mo nkɔhyia? Wo no da bɛn na woba Kumasi no? Na kyerɛ sɛ wei deɛ kwakuo kɔm amena ɛtia. Da bɛn na woba Kumasi? Nyame adom a ɔkyena meba Kumasi nti da bɛn na mebɛhyia mo? Ɛne nka yɛawo ada. Mpakyɛ mate. Na mmom berɛ a saa covenant no a wo ne no ayɛ no, pɛ ho asɛm ka o. Pɛ ho asɛm ka. Madam, madam, wo deɛ meba Kumasi a ne nyinaa deɛ wɔhu bia mɛka akyerɛ wo madam Roma. Na monyae sɛ ɔbronsam ada a na mobɔ ne punum akɔ invite no no. Yo. Yɛda ase na Abraham pa kwakuo kɔn tiatiatiatiatiatia na mo na meba wo so w'anim tiatia ɛne w'ani abɛnten sɛ baaka sɛɛ no wonhwɛ yie ɛdeɛ nko ara maame yaa sɛ abayewa fɛfɛ sɛ wo woma bɛrima ɛfa wo to wate nkwa asɛm a ɔka wɔ so wɔka kyerɛ wo no wo so w'ani gye ho ɛna wote aseɛ na mo nyinaa mo yɛɛ ahyɛse no deɛ mante aseɛ ama na ɛyɛ na ɛyɛ dɛ mehu sɛ bɛrima a mene ne te deɛ sɛ medɔ no sɛ wodɔ no ɛneɛ fɛ fɛ kuro no nanteɛ sɛ wodɔ no deɛ fa surprise anusu no nanteɛ fa nante ha me.